Satam Herbal Mixture enui dudu etua. Fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA ahwe adwadie nkrato yi mu age atomo se eye. Hey, aja kwodi mo ento pa na dia hwan afese. Ye aja na ba ne san. Oh, obidu fo bi o. Ana o kanfo prostafate ede ma me. Enti sesi a me dwenso a me mre kura biem. Me da so a me da na ho. Jonso sembia ha me. Oh, na afa na wate prostafate nka. Aba adu papa no me dia maka ho asem adi ho adanse ya abre. Prostafate adu papa eboa ama mema prostate. Enwa den na ma yankwatenten no. Sa wo sha sese wo bre ansa na wadwonso. Obi a odwonso na etwetwasi ana bank ketenkete. Obi a odwonso mprepi ana dwomrem. Obi a odwonso ntentem. Obi a odwonso wie kra na ye ne se de wa nwonso anwie bia se de bi wo mu no. Obi won so a odwonso na se de dribble dan ho bi onya ne straight se de wo pe no. Ne nyina eye prostafate ene etu ase. Na san sunsanso nyina kire se o prostate no how ya ba ho. Prostafate Solar Herbal Clinic ene de abadwa so. Enu papa fie no no. Wo mo e wo kentenkro no. Omo ne Shell filling station no ene di hwani mu. Ana atufo nko eye KNG ene ba bia ye ton no bia. Ana frɛ 0245 616 028. Prostafate ema numbi ena bema woni mfie du nwotwe enso numbi. Prostafate don soboko sa adwadie nkrato yi FDA fo ahwehwɛ mu agya to mu se eye. OTEG 102.9 FM. OTEG 102.9 FM. OTEG 102.9 FM. Buena jawa swe buenio wasana buenia wa bravo mo wasana bebie wasana nasi musubi na kaya minyami beye fi musuyi mo buena jawa swe buenio buenia wa bravo mo wasana bebie nyami wasana bebie yenu para yenia wakanu mo asara wo bi na kaya minyami beye fraro wo imo wabo wasana bebie buena jawa swe buenio buenio wasana bebie wabo wasana bebie yenu OTEG 102.9 FM. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Ano na sawa ma. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Asembe badabio. Ano na sawa ma. Asembe badabio. Asembe badabio. Ogumi nyami e no bra yesu kom we nyami e nya wa ne ami amonso mo we nyami e asembe badabio asembe nyami e won ma efem ye ja do no efem o e da se asembe badabio ye baba do no efem o e ane nya ko ne e won ma efem o asembe badabio ye ja do no efem o e da se ane nya yo ya ye radio asembe badabio wacha so nyami e won ma efem o asembe badabio Asembe badabio. Okay, aye kan wudi odoman kuma nyame. Adehye ahaye OTEG 102.9 FM. Ene ye benada. Ene ye bosumi du ba ku ide to so du nson. Emfimpinu ene aduonumu ene ye wei awiai ebra naso. Ye de asembe badabio dwumadi no ba besom. Na dwumadi aye die yi da ne da ye kan de kira dofo. Ye kan de kira tiefo. Say ye disua de afei ye san de kire ye ho nso ade enti na wie ye hia yi
no kwasɛm ne sɛ yɛbɛsua deɛ na yɛasan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ na dwumadi a yɛdie yi wokɔ GN radio so ɛwɔ London aburukyima anim a yɛyɛ live and clear ɛwɔ so daakye Human radio wɔ Denmark Abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio ɛwɔ United Kingdom Kings radio ɛne ne TV ɛfa yɛn show ne live ɛwɔ Paris France aburukyima anim ɛna afei Otek radio ɛnso wɔ France a ɛna wie saa bere yɛ a yɛkasa yi wɔnom nyinaa bi atum na ɔfa show ne live mede de korɔbea nana yaw asante ɔgye amanie apɛsɛmakana nanie na wie yɛhyia yi yɛbɛwura nsɛm mu na yɛadosodoso nsɛm asɛm a ɛbɛtɔ bɛma so no ɛnyɛ asɛm a sɛbesɛbe wobɛtena nkyɛn na wayɛ na mmom adesua a ɛwɔ mu wɔ no wobɛfa wobɛsua deɛ wobɛtu wo ho fo wobɛkyerɛ yɛn bi na yɛn nso yɛakyerɛ wo bi yɛbɛkeka nsɛm ne nsɛm abɔ ani na yɛhunu baabi a nsɛm no ɛbɛfa dwumadi a yɛdie saa bere yɛ a yɛkasa yi wokɔ YouTube ne so a yɛyɛ live ɛwɔ so ɛyɛ ahwehwɛ Otek 102.9 FM ɛwɔ YouTube so hwehwɛ Otek 102.9 FM ɛwɔ YouTube so sɛ wohunu a yɛ subscribe to yɛn page no afei wokɔ Facebook nso a yɛ streaming ne live wobɛhwehwɛ Otek 102.9 FM na hɔ deɛ ɛyɛ ahyɛ sɛ wohyɛ a ɛno bɛboa ɛma w'anuanom nka yɛn nso ɛnya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi na wɔnom ahwɛ asa tie na wadwenkyerɛ bi a wɔwɔ no wato ama ne yɛn so na yagye na yakenkan ne kama na mprempren wokɔ YouTube ne so koraa no a yɛwɔ owusu banahene ɛwɔ so bi yɛ a wɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea asante ɛna awia yi mame ma wo ha wɔne wabɛdwafoɔ yɛda mo ase adesua ne adekyerɛ dwumadi a yɛ a mode ba bɛdan yɛn no ɛma yɛn nso yɛni gye ɛma yɛsua deɛ ɛma yɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ awia yi Yabnash pharmacy yɛ watakwa makro bɛni me manager ne abɛdwafoɔ nka yɛ nana yabɔ adem yɛ yɛhwɛ mo Akwasi Eric Manu enso ɛwɔ ɛyɛ trɛdɛ ɛna ɔkyerɛ sɛ nkwanta hɔ anuakaafoɔ ni mu nana korɔbea saa bere yɛn nso yɛbɔ adem na yɛbiebiem yɛ a yɛhwɛ wɔ live ɛwɔ YouTube ne nso so afei Margarito de hyehye ɛna ɔsɛ akorakorɔbea yi ɛna wie yi yɛni agye paa sɛ yɛasan abɛka wo ho bio na wɔn nso abɛka yɛn ho ɛwɔ yɛn nnwumam ɛne yɛ fiefiem nyankopɔn ka mo ho ɛne daa mo nsɛm pa a mo de ba bɛsom no nana yɛni gye nana yɛ akorɔbea asante ɛnɛ yɛ benada ɛnɛ yɛ asɛm bɛba da bi the Tuesdays edition na wie Master Deroy ɛne Edu Seipoko ɛne abadwafoɔ nka yɛ yɛn nso yɛwɔ ha na yɛabɔ adem ɛwɔ Meduma Kumase ha ɛna yɛn nso yɛhwɛ Mr. Oten wɔse nana yɛn na awurade nyankopɔn ne ase sɛ nnɛ yɛ benada na woba Anavon Fashion Center ɛwɔ kɔdeɛ nzongwa ɛna wie me nso me ne mabadwafoɔ ante mage wɔ ha ɛne abadwafoɔ nka yɛ no yɛn nyinaa yɛbiebiem ɛna saa bere yɛ a yɛkasa yi yɛhwɛ wo akora nsɛm bi si a ɛtɔ de bi a yɛ ana awerɛho na hia mo a motena radio so ma yɛsua deɛ kyerɛ yɛn ho adeɛ ɛna mode nsɛm sei baa na nei sɛ nka bɛyɛ a yɛnka nkyerɛ ma mpanyini na nka special prosecutor no wɔmfa ma wo akɔsipita no deɛ mentumi menyɛ lawyer okay enti nsɛm no bi ka ho mo a mohwɛ yɛn wɔ Facebook nso ne nyinaa yɛbɛkan afidie yi so na yɛde ama mo yɛbɛda Dawood Scientific Herbal Hospital yɛbɛda wɔ ne ase awia yi ɛnam wɔn nsa so ɛna Dawood 360 capsules aba na yɛde ba abɛsom ɔka yɛn ho ɛɛboa yɛn 360 capsules no ɛyɛ aduro ɛyɛ nhoma ɛna wakeka bom na ɔde ayɔ yɛ sɛ wonya bi na sɛ yɛsisi yadeɛ ɛna ɛdi wonya Dawood 360 capsules ne boa ɛyi firi hɔ ɛyi sisi yadeɛ no ɛma wɔn nso ɔho yɛ den ɛwɔ abrabɔ ɛne wadwumadi ahodoɔ a ɛwɔ nso udie mu Dawood 360 capsules no sɛbe ɛnam sisi yadeɛ nti ama wayɛ mmerɛ mpo ɛwɔ mpamu a onum bia ɛbɛboa wo ɔbaa nso onum bia watenka ayera uduru mpa so a untumi mmɔ adwuma yie ɛno nso bɛfiri hɔ sasaboro ne kooko ɛna akɔfa saa deɛ no aba ɛbɛyina firi hɔ ama wanyiwa hotɔ ɛna Dawood ointment ɛno deɛ so nya bi a yɛ afatwi na wodi twi a ɛbɛkɔ ama wanyiwa hotɔ wa wote nipadua mu yaw
wapone waposo ya wo ya wachiri bremo ukotodwe ana wusisi wo ho kire wo pa no eya peda wood ointment ne bi ma yemfa ntwiw enti nyuro no nimienu na ntibom sa wo kamienu ni bom na wo didi dwuma eboa pa baby eto no Ghana ha bia wura mu a bodi onsaka mfa nya akwadworo nonom fra doctor ne wo 0244 886437 0244 886437 unya fresa ahoma wi ya doctor ne beje so na de wonti ase bia no akire nsem mu na ode amaw ama enepa enso atumi akoso ede amaw adehye awiabere mu ensem a yede ba besom no eye nsem a emu odu eye nsem a etode bia sebe wa wuti bia na oho hyehyew nanka edie ben ne beba edie ben ne besi se nipa a wutwi wo ka edie abufuo nko a ene beba se wo betwitio na wo de agina onyonko so na wabonitio mote sa asemi ewo asembeba da bi kase ebo ebema ne so na muhunu se odrobani bi ene ne nyonko drobani ena enya akasa ni mu no krache foforo afri nkyene aba beka asem ni bi amo patafo waba bedi aba sabre ya ye kasei owura na wo fri nkyen ba beka asem ni bi no ya bonitio sabre baby a oda no emu oden pa na awiai asem no emu ohye ye bekon homa so ye ni assembly member owo sampesua ne so ebekasa na yebusa se owura no edie ben pa pote ne ha no mpesua no wonim ne woso entia sa asem wei akwakoba no ana awiai ye bewura mu na yahwe sene ensam no ebeko okay sabre ya ye kasei ahoma ne so onimonyamfo atobra justice eye assembly member kotei tumduase Ayeduase electoral area ono no ya assembly member ewo ho menya no ewo ahoma ne so honorable awiai yamwa umpom te say Ejusu ura boko de ya wa do me ho ye pa na mpesa so na hanye de ensem ni bi wo ho a wote a ya na wankasa pra no ho aduru e de ben pa pote de ba ye nti a ama enedai ompesua ne so nyede akra kanyimfo se abeachi ne ya anti asem fra yechi eno mo sa kata patafo idi aba akra ABB ene anopa no ngotwe mpemu unim se Ayeduase kwan no emunu sakatra nti owura bi a ode ne ka etwam gina se oto ade nti oto ade no na ka ba ko ba nti ono so ebe yifa ho nti akata wetini kwan ni si okwan omo edia no baba yesa nti emu na ka me sa de na wakọ so no no okọ kakra na okra ko bonkuma na okra ko bonkum okra ko nifa na okra ko nifa nti na yese ono so ebo no wiki nti eho no e ma traffic no eche pa nti nrantie no ebotini ho buta se ade nti e na owura no edi se adwuma no nti eho na akasakasa no ano ye di nti patafo di aba krachi di yese no owura amoa o electric welder nti no benchi aduanan enkunu mu ho beedi nti ono botini ho ebusa asem kro eho na driver no isi mu private car obepem owura amoa no bo eno ono so pem bi nti o pem no bia se na itu ehye nsem ni tintia ne se uni itu na odi kire amoa no enfin peu empensa nti ya amoa no ebuhwe ena adonfo pe no ede no to pe me de no ba take hospital nti eho na mo fe police patrolling nti nkakrache no pese ugane nti eho no ena ebide car no bi cross on we chidi na bi su di cross on ewe animu nti amanye nti na enya kwan enyane eno no ma mrantie na abufuhio no abo ewura wo mu no sha ase so wo toto abo ne car no nti wo bobo na glass na na wo fi senku bi ti aba we mpi ohu dom no eho na police patrolling tech police for mebo ma ba so kwansi no mo duru ho omo beduru ho no na sese wo se wo mo chi no owura yi se yi tu ma warning shot nti na chese ni mu ko na akwa yede nti ye tinu police so ya na chese akukuduro ya di account
nti wɔn nya akokoduro so wɔn kɔ no so saa no ɛna ɔde tuo no ɛhwɛ wɔn ankasa ne tiri ho na ɔtoo yɛ nti ekoduru hɔ no n'akyɛ sɛ ɛmogye gu hɔ deɛ akora na ɛni nya nti wɔtɔɔ fam kagyaa na obiara nim sɛ wawu nti yɛde hyɛ no baa Tech Hospital no ɛna ɔmo bɔ akyire si ɛmfa no mbara kɔnfo anɔkye akora yɛbɛduru ha anwanwasɛm krakye a watɔ fam a ɔno abɔ no hutu a yɛfi sɛ ɔkɔ no kra akyi a ate ne baabiara no krakye no wɔ emergency unit a na ɛkɔmfɛm akyerɛw sɛsi a sɛ migyina emergency ha krakye no gye ayarehwɛ a wɔda no mpam na ani ka sɛm ne sɛ ɔno no mpa no ɛdi kan no yɛwura amoa no so mpa ɛtɔ so mmiɛnsa nti ɔmo nyinaa wɔ emergency red a ɔmo gye ayarehwɛ a oxygen esisi ɔmo so nti akora sɛ wotee a ani ka sɛm a anaa awerɛhosɛm a ɛbaa yɛ mpɛhyɛ so anɔpɛ yi ɛmu nkyerɛmu ɛna mede ama wo bia okay honorable ma yɛni nkan hwadeɛ bi krakye amoa electrical welder no ɛnyɛ ɔno ne saa nipa a ɔbɔ otuo no ɛnyɛ ɔno no na anya meboa ɛyɛ ha ne yere ɛtɔn nneɛma wɔ kwan no ho hɔ nti anɔpɛ biara no yɛ ana ɔtaa ɛba hɔ ɛdidi ne dwuma soso ne mu kakra ɛno nti no wowɔ abɔnten na sɛ biribi kɔ so na yɛ ntɔkwasɛm a ɔno no deɛ ɔkɔyɛ patafoɔ ɔkɔ akɔbisa ne nti a owura no asi kwan no a ɔmpɛ sɛ wei no bɛkɔ no ɛhɔ no na nipa no a ɔtuutuu no ɛsi firi ne kaa no mu kyɛ sɛ ayɛ sɛ ofi sɛ amoa no na ɛyɛ gangare a nti no ɔpem no ɛna obi ɔte no kurom so ɔno so wɔnyaa wo ma nkɔ saa ɛna ɔno so pem no bi sɛ ɛna waboaboa no ho atu hyɛ no ho nti oyii ya ne dafu a so ɔde sii amoa no mfi ho a wahyia na nkwanhyia awie okay ma yɛnhwɛ saa nipa no a wɔno bɔ amoa tuo no na wɔno ne drɔbani foforɔ ɛna na anya mɛboa ɔno ne drɔbani foforɔ na anya ɛdeɛ ho na no ɔno mu anya no sɛ timi so ɛdeɛ ho na na ɔne no anya no ɛkɔyɛ sɛ kaa mene kɔ nti no ɔno ne yi fa owura na ɔne ne nyaayɛ amoa ɛkɔ akɔpata no ho nti ɔno ne kaa no bɛdii owura ne deɛ n'anim nti no ɔkɔ kakra na sɛ wabɔ break ɔma no nkɔ ɔka kɔ nifa a na ɔka kɔ nifa ɔka kɔ bonkum a na ɔka kɔ bonkum nti wɔgyegye ne saa bɛyɛ 50 meters away nti ɛma traffic a efiri tech ɛbɛsen akɔ kotee ne kyee ɛna de efiri kotee so ba bɛsen akɔ ɛyi ne kyee fi sɛ yɛ kwan ne sa nti saa yɛ no mu no na ɛma a wɔn tete nkyɛn hɔ no kɔ akɔbisa sɛ adɛn nti na saa adwumadie no owura no ɛredi ne saa ɛno no na ɛma a owura no bufuo nim no wura osii a ɔbɛpem yɛ wura amoabo a ɔno so pem no bi a ɛkɔfa saa oyɛ ni ɛde baeɛ no ɔn na ɔso ne wɔ emergency seesei no seesei owura na amoa no ɛkɔgyee no ɛkɔ pataeɛ no ɔno no ɛne yɛde no nene no ɛwɔ emergency ha yɛgyina amoa no ho seesi a wɔboa no ɔno ne baasaa no wankɔ di akyire nti yɛyɛ du tech no ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo wɔ emergency ɛwɔ hɔ nti yɛmfa no mmra kɔmfa no kye yɛbaa ha no na ɔmo so sɛ emergency not knowing sɛ emergency no deɛ ɔtuutuu no ɛna na ɔmo gyina no so ɛrehwɛ no nti no yɛrehwɛ wei no deɛ ɔtuutuu no ne yɛrehwɛ deɛ yɛatotu abɔ no so sesei krakye no ɔwɔ nkyɛn no ɔbɛka sanka mamene no ɛni nkɔmmɔ baako mmienu bi na menhwɛ deɛ nti a na owura ade korɔ so de saa no ade hyɛ menya no nti yɛsɛ mo bɛfrɛ me no ama matwe me ho kakra afiri hospital hɔ nom nti sesei no deɛ ɔno no wɔ inside na kyɛ sɛ wɔno ba a waba hɔ no ɛyɛ owu a ɛnka wɔno ɛsɛ no yɛ a amoa na bɛgye enti no waba hɔ sɛ wɔbɛhwɛ amoa no nso saa pɛpɛɛpɛ afɛ wagye ne san ama no nti ɔno so ɛɛhwɛ sɛ ɔbɛboa no nti ɔno koraa ne nipa a wɔtumi yɛ arrangement a yɛfi tɛk ɔbɛduru kɔmfa no kye hɔ no na ɔmo doctors no ɛɛtwɛn ɛfiri sɛ ɔno wayɛ adwuma wɔ kɔmfa no kye da nti yɛde no baeɛ no ɛma nneɛma mu yɛ mmerɛ ma yɛnyɛ saa nka na ɛyɛ nte asɛmpa ɛwɔ me mpɛsaa no so ɛyi deɛ na ɔka kaa no anyanyam biara ɔno abo wonim no wɔ wo mpɛsua ne so anaa mepakyɛ menim no paa ɔyɛ hwan deɛ wɔbɔ otuo no wonim na wɔyɛ hwan deɛ ɔbɔ otuo no deɛ menim no na mmom deɛ nkɛsan no bɛsan no a ɛkɔsan amoa no ɔno na menim na deɛ ɔbɔ otuo no wate sɛ ofiri hen ɛna na ɛba
Honorable Temenka. Honorable Justice. Ahomano epese udiemu. Yansa empenibio. Na yamusano because the obot you know the ye tete empremprem ene se oye American burger. Ofri American memu enna waba. Enti akwa say you can't do this in America. You can't do this in the States. Enna ekofa asanse mu by. Honorable Temenka. Good. Dia na mi busa ne se na ye tete se owura no a wo boat yo no. Wono ye American burger. Wo ko ho no te se bi. Minya ntie sa na akwa asem ntanse a yetwa bi hu le ya danse. Me bedru konfa no che ha sei no. Me hwe na chitaafo a o maba e ba be sra no na. Wo mo afasuo no ne o mo nyina so ne se de ensitie no. Me hwe akwa no o fi dudum. And me suspect say media to say a castle ya boga okay na enipa no a wono wo hospital hobi say drobani no a amwa no baji ni tuo e ma no no sa drobani no wo ka kire wo say e de ben pa no de ye sa boga na wo botuo ni ntia na wo de ka do e cross ne sa asanin ti mu ni na ne say eyoba ni okunu ena no omonam enti oba no na etwita no nti be dia opate ye no e wenti dia nkonche papa nti boga no duru ho no kan se wa mpake yie no eno na ma owura ni si free car no e ma na yire ni susi ye nti owura no e beje car no na chese ono ni nim kan se na yire no nti ono no beje car na wotu ye no e na krache no boga no be ko no ono edi omoni eje oma baba chese ono so bo mu wiki di bi omo nko nti wo fa ha no afa ha eno enema sanchi ahye ni na ba ye no nti I say you do me I do you eno na kofa sanchi ni na e ba ye no nti se da ye ni bibi potin se bia ono no wa sendi ana se bibi sa nti se ye ya ye ka sei omu nyina da emergency ho ya wo bia nwui omu nyina da emergency a omu da red omu da emergency chese akra ni nyan dem fampa bon chechiri amwa mu kakra no ye doctors ne ka kire me ne se owura na ankasa otutu ne de ye de ko ensanimu a kwan a obetimi survive no ye be 30 to 20%. Na so timi survive kra na enam se tu no fa na dwumi nti no won sheda ni papa bia bi obenya adwemu hawo nti ye hwe ni su na wode da ho na menya doctor ni de na so wo hwe a utimi nse ne ma nkoyi na amwan so wono so the percent of living no say wono so doctor na kire say moja ni gina no mu nti nyame adaro ma ye de ne beduru ha no matimi atwe moja na fi no mu ama family gina no mu no so o matwe nti se ya me no kasa ni ki ye ko ho me ni bibia no nti wono de am se me de sia okodi di mapa e de bo a obi nti e be sire nyam nshida e de amana so na ho de amana sa banko etuo no ode gu ne fa hefa pa pote mbrensa no wo de bo no ntim ni ifa so no ntim wo de bo no ntim nti etue no ho no ma ye de no beduru ha sei no adopter for no se so mo di moja no e mana na asa efa nchen ya pi nti na wo so mo sili se de be ya enkoye se wo se nsugu adimu na se ahwiegu se ho adwuma na o mo de ne be ko theater akwa ko di se adwuma na amaye no okay ye esere mu nyina mo mpaibo okay ma yensan hwade bi wono boga na wo ye etuo boni no de obo otuo no wono ankasa bra woni positive wodo ohun wono mo na wo ma warning shot no kwan bai no no so fa so a wode tuo no egu wono ankasa ne ho ho ne dia akura na menni ho na eyewitnesses ana omo ho ne kire se wode tuo no hwe soro soro ma warning shot nti yes ana e ma wo ma no omo ho nyina na obi asura no ntimi nkwa animu nti wode tuo no wan fancy ni kiri mu sa wode e fa ni kiri no ho te se de wode ade twi kiri ho akosoro no
nti me kura me koduru ho no na se nipa timu amene kakra bi egugu fam ho eno no ne ma amanfo enya agidie se owura na hwede no nkwa nti tuo na tu nitiri no ho atwi ho saa akosoro nti ase efi wa body ase wa so ntemu ho saa no na tuo na hwire ho afa akosoro no saa enetie nti odituo ni si nitine ho enchan oditi no ho ase na so no ho no na wo slash no ko soro ase wo de atwi ho ko nti tuo na awura na dwuma amfiri ne nsani fa so a ne tie no bonku so na mu me fa soro ko nitiri no so na pampem ho no enti ase etwi hot said the other matches etwie no ase wo de ade atwi ka ho saa no nti ta nitiri no ho ani ese wo study akwa no wan hyeda anya se wo no anka se bo wo tutuo do de eku ono ankasa ho akura na meku me di ewu na meku me hu bi de se nya me ma se mo oso ne atenga be fo oro na fusu a wo tie se ya tunsan wa fusu se wo be di ewu di a na ko wagina ho na wo ne abambofo no ako ate nchi no me say di a watena bruchi da no de ye sa take cover se de be ya mob no ntwi fa no so de a di a sa adwene ne no nya ya o de ye sa no sa bra wo ma warning shot no na abambofo na ba ho o ma warning shot na abambofo na ba ho na de ekoye ne se police patrol for no ade no ko ti bank ni mu nti ma bank attendant police no tech police for no nti omo no so frɛ omo patrol team no omo na enkoy nti kwanti no omo beduru ho a chete omo ni na fully armed nti Borga no take car no na wo hu omo taa no na chete baby adu na ya den nti ebi as a strategy a wo de fa ase bi a mob no emetwi nfa no so no dia ene emi ntimi nkyere ene ma na di tu no bo fa ne tiri ho no ya sempa o yankopon ne yemboafo saa bia no honorable me hwa de bi won se ofri tech campus na upia ba ofa asesegwa number 1 ye wa asesegwa number 2 ye no wo adwase ho ye saa asesegwa number 2 no ye pie wa ase no saa mpotam ho na asebisi ye no akura ma me nkyere we se ofri kotei asesegwa number 1 na se a baby ho ye frɛ ho be man kwan o ya beduru ho no wura bi ho ye frɛ ni Jimmy the youngest professor in Ayeduase ne shop woton ensa wo ho no enti ho no wura ne si ya enko ko pedi bi ato ho enti ho na ta chinwa hye no ehya afie enti wono no nya akwan yi fa no ho no ena odi na nimo jeje na de ni bedu Access Bank na nimu ho ekọ ena saa incidents no esiye nti na chese o mani ehwe asechegwa na se a o mo besi abewura kwa nkumasi afon. Okay, honorable, some very particular place na ankasa no me was some reservations me nim se bia o ya assembly member wo area ho won so wa hunu sa enioma na wawura kan university mu ankasa na sa sesedwa ya make ho asemi ho no oduru ho a traffic to me chia wo beba ni mu a wo behwe no na drobafo yi enkanka ne trotrofo yi na wogina kwan ni mu twan ena elodi enti sa na ofri ho a kwa koduru sa jansi baby adane ye call ye jansi so efro say free fa jansi o di free sa sesedwa na se sa koduru free fa jansi no adamafo ni ginagina ekwan ni mu twan honorable wa hu sa ade yi american Abraham Hooper na me campaign me ba be assembly member no ade ba ko a me kan ho asem na ni pa hwe ho de to abama me sa ha na waka me ba ye no so maintenance ma ye ho nkrata e de aba municipal amanya me adom 2021 budget ye na me simu bi me ye west convener e wo foruku ya approve ta labor na man enti me hye me manfo bo se enche bia ye be ye labor kakra ewo Ayeduase day continental both sides no na ya ye bi so ewo band no animo ho asante achim na ya ye bi o market sinkonom na ya ye bi o konko refiner e faso kono na ya kwa ko ye bi o market no ho say the system size medie no municipal ni di ma yen a
car no terminal to be here. Ubetumi afiri kwan no mu ama kwan no mu ada hɔ ama traffic se mu nyinaa ɛso ate nti akora saa ha no deɛ wɔ hɔ na nyame adom na tu ho anamɔ a nkrataase mu no biribiara atotɔ a biribiara nsi a nyame yɛ adom a ewura akyefofo no mu a yɛbɛyi saa ha no nyinaa ɛde afiri hɔ. Okay, enti ɛna asɛm esi yɛ sɛ yɛka enipa mmienu a wɔnom nkwa ɛda asane mu no nipa ne chances of survivor ɛwɔ soro kakra ɛyɛ amoa electrical weather ɔdo akora ɛno a saa pɛpɛɛpɛ ɛyɛ asɛm ba Borga ɔno ne tuo no sɛ obewu ana onyankwa a ɔbɛbɔ damo a ɛyɛ sɛ na ɛbɛn ne pɛnti ɛna ɛbɛyɛ saa mɛboa akora me susu sɛ saa ɛfi sɛ me a mede m'ani ehu me tiri mu amene ɛwɔ baabi a mamuba no ogu no a me wɔ videos ne pictures a me wie a mede bɛsɛnde wa ama waa wode w'ani wakuti a wisi ahwɛ ɛhu sɛ deɛ nipa amene ɛsitiɛ enti ɛberɛ a ɔma wɔden shot ne wieyɛ na polisifoɔ no gyina hɔ na wɔkɔtena ne kaa anim no ɛna opie firi ne kaa anim bɛbɔ ne ho tuo wɔ abɔnten anaa wɔbɔ ne ho tuo wɔ kaa anim ne yɛkɔ bie ne wɔtotɔ abɔnten akora deɛ kɔyɛɛ ne sɛ asɛm no ɛsii saa no wɔno no kɔhyɛɛ kaa no sɛ otu adwane ama mmeranteɛ no ama no ho kwan nti wɔn asi n'anim asi n'akyi nti kaa no mu na wɔte a mmeranteɛ no ɛtoto boɔ ɛbɔ kaa no nti wɔno no hu polisifoɔ no ɔno no fi sɛ ɔba na agye nkwanfo wɔn ba abɛgye no nti ohun sɛ wɔn kitakita tuo no ntumi nhu sɛ ebi a no onim sɛ wɔn ba no so sɛsɛn o ɛno no na ɛmaa ne maa wɔn short sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka bi a betumi adwane afa nipa no nti apolisifoɔ no ne dɔm nya akokoduro bɔpini no ɛhɔ no na ɛmaa ne bi tuo no faa ne tiri ho a ɔto de twerɛ ne tiri ho ma wɔbu hwee no. Ha, okay. Honorable Awia, yɛbɛda ase na wowɔ kɔmfa nɔkye hɔ yi deɛ yɛnkɔ so a ne ani akyerɛ ne yɛnhwɛ deɛ ɔbɛfirim ɛne deɛ ɔbɛnya nkwa yɛbɛsi biara no yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio yɛno abɛbɔ nkɔmmɔ wae atiefoɔ wei ɛyɛ assembly member Twumduase Ayeduase Kote electoral area Honorable Justice Atobra asɛm a asie ɛna anɔpa yi ɛne sɛ Kia Optima car no ɛyɛ Kia Optima ne number ɛyɛ GR 2019-17 ɛyɛ GR 2019-17 enti registration no ɛyɛ 17017 na mmom car na number ɛna ɛyɛ 2019 no enti ɛyɛ Kia Optima car na ɛfɛ paa car na ɛfɛ wohwɛ car no esi hɔ no a ɛfɛ kɔ yɛn YouTube ne so anaasɛ yɛn Facebook ne so na yɛmfa mfonyini no ɛnto hɔ ɛmfa ma wo apɔsɔfa to hɔ sɛ wohwɛ yɛn YouTube ne so anaa Facebook ne so no a kaa yɛ ɛda hɔ yi ɛyɛ kaye a akyire no apaapae ɛna animu windscreen no ɛno nso wotumi hu sɛ yɛde aboɔ yɛde abrom enti sɛ nka ɛnyɛ polisifoɔ a ɛbɛpie hɔ ntɛm koraa no a nka ɛnyɛ nwanwa sɛ nka mob action krakye no nka ebi ɔmbɛhyɛ no afra ne kaa no anaasɛ nka ɔmbɛyi no afiri kaa anim na ɔmabu no ku no because wohwɛ picture baako ɛda ha yi ɛno no ɛbɛyɛ den sɛ yɛde bɛto so ɛmogya ne dɔɔso ɛno no krakye ne da hɔ ne mobile phone da mogya anim ɛna abaa ɛda n'anim ɛne n'akyi enti ɛnyɛ nwanwa so obi kura di nkan kwaraa no anaasɛ wɔbɔɔ ne wotuo wieɛ no still obi kwaraa no still sɛ wate aseɛ aha enti wokɔ YouTube ne so a kaa no a ɛnɛ na owura no a yɛsusu sɛ ɔyɛ Borga America Borga na ɔtwie no kaa no ɛna ɛda hɔ no one ɛyɛ asesa no ma akyire no a akyire screen no abɔ no fa no nso to so ne nyinaa ɛyɛ boɔ na afei video wa krakye no ɛda hɔ krakye no wohwɛ da a wɔda hɔ no a wɔhyɛ jeans trouser ɛna blue black ɛna ɔhyɛ top round neck ɛno nso ayɛ sɛ blue black color no
ɛna wɔhyɛ ɛnɛmafoɔ mpaboa bi the ISS strippers na emu tofotofo na jatabam friends ona ya awo bi saa mpaboa we bi no ɛyɛ normal strippers but when you de emu tofotofo yɛtumi wɔ Adidas ne Nike for de no we de ɛnde mi hu ne brand no we brand no ɛna wɔhyɛ socks ɛna na ochi ka no wagina ne ti no watwa aseɛ ɛna ne ti no egyina so ɛna na no ho ni ebom na no ho sɛ ba na bɔdwesɛ no ebom ɛna watwa pɔnk we yɛ pɔnk ɛna ɔda hɔ enti wa wo YouTube ɛne Facebook ne so no betumi ahwɛ bi apɔsɔ de video ne bɛto so ɛno no bɛba flash na wahunu sɛneɛ na adeɛ no ɛteɛ no ɛde but oko live chat no a Faustina si edu wɔso ɛna ɔse hɛ nana ɛtɔ de bi a ɔdwene ewiase ho a yɛ a wɔn ti aseɛ Justice Sanan ɔse akora bia ɛyɛ asɛm o because asɛm wei ankanya bufuo sɛbe krachi sɛ nkɔm bɔ mafia wo memmo mu bi kɔ report wo ma police nanka yɛhwɛ ho enti ɛdɔm no sɛne ne hoteɛ no police fo ba beduru hɔ sɛne car no esi hɔ ɛnom ne de keke ka ho no ɛne da YouTube ne Facebook ne so no ya mo hwɛ no enti police no bra saa bra we nu abɔ ne hutuo na wie atie fo ma commentary kakra mo amuntumi nkɔ no ne nipa betwa hɔ pa ahia enti mo am wɔ hɔ ne mbehu sɛ krache no on wada hɔ no but yɛntumi ma ɛhɔ ne ma clear saa on wada hɔ no obi gyina n'anim hɔ no ɛna police fo ni bi asarande ɛkɔ baabi a na ne body no ɛda no enti aba kakra na afɔ so yɛ bad yo enti saa neteɛ enti wɔde bɛ flash so nkakra na muahunu sɛne adeɛ no neteɛ eno kwadwa aboagye wɔse na yɛ akorɔ bia sante awie mo ha na ɛyɛ asɛm o krache no mugiri sɛ na ɛnɛmafoɔ no yɔmɛ wɔn tutu bi sɛ na nyɛ wie bɛyɛ kokei anaasɛ bi atrabɔ because obi bɔ rofa ɛyɛ police ne report ma yɛne yɛmfa mmara ne nhyɛ yɛn nsɛm sɛ yɛn nso yɛ bɔ ne mafia saa deɛ wei ɛwɔ adrɔbafoɔ bi no wɔ tirim ba adrɔbani a ɔbɛyɛ saa no sɛbe wadwene nna baabi a nipa ne yɛda wɔagyimifoɔ sɛ woyɛ adrɔbani na obi bɔ rof nya kwan kodi n'anim ɔsɛ me nso me bɔ ne rof ne bi wagyimi wa woyɛ saa na meka o wa woyɛ saa deɛ ne bi no wagyimi nipa de sɛ o ma menyɛ ɔde bɔ me to koraa no a ɛmra no ɛbɛka ma me a yɛde abɔ me to wagyimi wura fi sɛ wɔde bɔ to koraa one ɛkɔ police station wa wonim sɛ Ghana ha nso deɛ case bi ayɛ fine case kɔto inspector na ba da ne nkyɛn na bodwe enwi ye twahia na inspector busa ye dai me ba na se na ye you know the bomb to pine inspector to say yes a fine case na fine case no e bra ye be sei wo ho no nya asem ketwa enti nya jimi sem na wa ye enti mandro bani nya sa de ni bi da nipa ne ba careless na hu sem kwase asem no ye ya if there is a barrier ahead report Sadro bani krono picking a number. Fama obiti wonchanya catch say picking number mami ana twa fa fo camera fa twa uduru ho a fama police fo no ope kura agina hwa akodi so obeduru no akere ame ache no what you say me mo careless nibi right enti live chat no I don't know nana krobia adroba for ne insult atenie any allegations akra too much. So one shey na wo drive wo Ghana one shey a wo do Kristo som kra beto nchen eto de bia ye ne anso ye frɛ ye ho Kristofo enso saa de oma we nyina no ekoso nana kro bia hwɛ bogus no nana wo muni abutre o small issue no omu hooligan you can't do this in the States eno an ekoso edo kwadwa boaje wo se akra ya kro bia sante eya asɛm o kunsu Okada station ɛna mewo ya awiai benso me show nana crazy world indeed Nicholas Osiasibe enimedin Bismarck inti osenana ensam ha John Kranten eno osenana ye nyina ya wo pistol ewe ya ka mu o USO but don't use it this way ye use no was akwan we so
It's a US what the Muchika crap, Pesredamo. Mustafa Sayid, or see a cry across Santiago Mawa, Bremai West, fitting shop. Asamwa, Mensa, and Abuajinumina, Yenina, ya body in the show. Right. And Mebelanai, or Sanaya Crabia Santiago Yachiao, Yabomwa Basso, Edne Ejumapa, Mobo. A tabin Poma Senior was so sad, Asamno, Areho. Rosemary, Nyami. Ose afibi esanyam pa na nakrob yanyan ponsa no we dafo Grace Berthy eno ose hwe sa nioma wei no ya na esisi a when this happens in US we won't reach him, we won't wreck him in Mpacha Berthy brebium. I love the comment but the work I don't get you, so come again memfa men shorten or sentence now no bibia training fool. We won't, is it record wreck or what him in the hospital? Come again, I want to hear you are in the States. Foster opoku ajimai eno say nana asemno areho. All right, and the car no picture no ena edaso no car ne picture no send ye onomo ye car no ena edaso no and this a wa wo send ye onomo ye kai ena nke koba say yen shika na ujiri se nko no nyana. Right, let's about so na shanen so set time heba mischafo awie onomo boa yen time heba mischa no eye atridi yade adru na eye KNG fo ena edis adru wi aba se uyi obi a atridi yade malaria achew na se oje wo ho a enye a eya pe time heba mischa kira kwan na nonom na onomo a ebeboa wo wanum ato enam atridi yade enti untumi nidi atridi yade na hwe moja wonam a waye hoya wani so nyina akinu eno akoma ebo periperi time heba mixture eyadro pebi nanom oye pemfo anum bi o ma akwada anufu anum bi oba KNG heba center ye womrom abijan house wo benya bi atonso wona akojan shi KNG waso ye ba ko ho ba bi etonu obi a no unya wuram na wo kasa wo pe time heba mixture ebi ho 0244 417 669 eye number Naskeba Clinic eye ultramodern heba clinic na etiefo ahai ya shada manipa Afrigana ko India ene China akosua de efa nompe ene nkase hu problems of mu a enti se wanya problem wo won kase ana wo nompe mu a fabra Naskeba Clinic won mo aben wo wonro ene wo anim defo se stroke ya de wato form awo hwa ya oden wo pebia wunya jaisu ja adwendwen na bra wanya kidney ana liver problem kokram cancer how hernia ana fibroid prostate mu how ti se kura mo ayemre yade edi unya no oba Naskeba Clinic ye hwehwemu na yede aduru kan ahenema kokoben ye ni wholesale na edi animhwe 0244 120 269 eye ye number Agbeve Herbal Hospital ewo adakoja ache ofaka ye kwadwo so usi wo Kwamu station ni opposite pepepe eye Agbeve Herbal Hospital ahai so ba wo yade a wode nam no a doctor for na ben wote yade no a wode ba no ase enti oye nhwehwemu a wode aduro treat free baabi a yade ni free enti so de yade ba Agbeva eni na he na yade ne ko na wanyiwa hoto obi o ho simiti ebo me ga obi se me wo yefunu mukro obi se me ni atenka obi nso sabe me mensam wo mpamu no emre enkoyie prostate bi na ha me koko bi na ha me honam wani nsansan bi atie durawo ana yefunu mukro typhoid ne hokura san ba abagim wa fon aye se wan ya pepa ho Agbeve Heba yendura ye nananom gya ye free tete no eno a ne da so kuram brane ye mfa mfidie nya hwehwemu why your number is 0246 59 5256 Mona soap and cream ni wo dwa so fa soap ni dware na fa cream ni srasra na mo ani nsansan ne nkabone ebe ye free ho se 3D yade ha wa no Agbeve fever umoja area no Agbeve tonic Agbeve bam baby yo ya e ya fasra enu ni wo dwa so baby eton no bi akwa ubenya bi okay Paulo Wusu eno say this is a minor incident na nke sese nana e de gunshot eba na Borga yi enya nwanwa se bibi anadwen oye abnormal well obadi atia mebram akra asemo
ya be che tiefo nyina akra asemi ya re hosem papa na de di nka yen stre onyankopon ema krache no a na okopata ntokwa no a patafo di aba ye bo na ba no aya enam so asabre woda ayaresa bia no nyame ema ne nsa wo so na onya na ayaresa ba ko ne de se boga ne de wan sori kra no a nheda wa de obompa ye bone David me hweye nu abompa ye bone me bompa ye bone ba bia wo keka kone de wo ya bompa ye bone nyima no nzi bone ka ne biom ompa ye bone ne sen me se nyankopon se akwa na okopata ya patafo e wo bible mu na me kan bible mu o sin hira ne patafo de se hira na me sra ma de oda okopata ya na de nyame aka no o ma ne mrem ne nyankopon asem no kan ye no emrem na we ni de ona akokko ne ntokwa enti wono de ne de wono ne de ni bible mu akora nyima no nsi bone ye ko bible mu a enhira ne patafo ya nka se enhira ne nia oko o tutuo du o tutuo ti mesra wanyima no nsi bone ti efo meba mie omo mienu no sesei omo nkwa no ba bi eda no emu eden na eya na obi nim tumi ne nimoka free eni ayeta frem kasa enti obi eni nimoka free ni ayeta frem nkasa na yenhwe omo mienu no di obenya nkwa ene de obewuo se ni oba ade mpa ibonete enti obi mo nkoso mame unia bam sani binia tari Fudua. Oh, kimirika. Akini musindara. Nani kumukuru? Badi musindi bamu ndagara. Nani mukuri akani? Andu kurin samboni bitundi yaka. Nani kumuriki? Basidi. Tari? Bako. Badi kunuria? Bandi kuasidi. Badi kunurikimba. Sanda bamuri. Nani kinukuniasi? Singura. Badi imu? Abukin sindi ya. Mamari. Babudundi. Sakumurika. Abubundi. Samurukundi. Abubundi. Burukundi. Oba de ompa ibono ohwe betumi abam. Ko se ote brakundi bam. Ote a brukundi. Enti ana guda. Ote guda. Ote guda. Okay. Enti odi omo te ase no beti ase. Omo beti ase. Na ayo. Akra enti no me hwe aginaye mienu. Ba ko a edi nkan eyese adrabafo a se obi enno wona obi nam kwan so na nipa no e drive no careless ya wono so say obeye ni bie eno ye ba ko afei yen so so a yatena abrochima mu a ye ba na ye say sebe mpraduasa ye de yakọ heaven aba endi yamfa obi a ho no eno so so eye ne a eto so mi but oba de all my points but eto de bi nso aya na ahomete se wo hwe sene emra no eye adwuma elsewhere now be here enioma bi a ye wa hanom a enu nti na ye mabogafo no ye you can't do this in the states hwe asafo body ba Ghana ena na menene nam kwantimpon bi so na akra ye kwa kakra otumi gina ba bi osekrobia me empake kakra because sani ade ne kono eden ye be fa aboabo traffic light na ye kwa akofa akosi askoremampon na red light aso traffic no kokko eno kire se gina na apragia ni moto bi shim afei ase popo bri atiesi papa de so kana nsia dai na na studio bo osi akura emra ni nyaduma enka wa dodge traffic red light kabela obetua nya bill ketwa enti to de bi no mu free hoba no mu behu sane yenso ye yade no a emma wanhwe ya ebufuo bi behye wo mu ebi nso no build up points akra me dan se ai dia wo kan ewom pa ye nyane saa enke pe okay nanso na we dia me ka ese on se dodo no ano se abrochefo no wo mo ba beduru ha nyame anim ne ebi hwini mu bon wo mo no kre ebi hwini mu bon wo mo titiri wo mo kra ye no wo mo tena ha nyame bu a wo mo koduru ye no wo mo koba na wo kra no mbeto wa sebe ye wo mo se sebe wo sukrasi ni de ebi ni ba bia enyo mi na na tesa se bebre ye namfo ne bebre num ye nim se ne ebinom ho ahomaso ne betire peja ene no ma bia wo mo be ye no ase sebe wo makọ heaven aba wo mo ni nyankopon agodi nkomo aba so hono obi timi kwa abrochire ba na obeduru aduane a na wo ne no na di na bia o
Yenina Galeni Edua, Fia and Nedi, Manicom Robert say, Sa Galeni Edua and cried to say, a bomb. Oh no, and the way say, Sabro to send me and a burning moor, and tea or quachi tua, Nanipe, war, Phil, Kay. A woman say because I am from so. One one ka who dimraswa, who nimrano, who 2 and Yaben was all ye. I was so cock. Now who is there? Abroche and Yanis. Now also the Abroche say, who took her. Obi Borga, also could not quite now or Cobum and Azukobum, or Quenifana Zukobum, Sana British or Yano. And you are no Tiamra. Now I will name Mrano. What's then Mrana said, was who ye be at was. And the Abroches will be Borga, ye a honor, ye ten say, was Coanim, now Cobum, now Coati, was who ye be. Sana British one. And this are. And this are. And you know, Diana and maybe as I soon buy a winny baby. Sakrati, a soon buy an Gobia, or a positive waba. Abrochi a positive waba, ye 2 1 shot. Ye Misao. Abrochi and Maria Jumo. Now positive waba. Say a barber chiwa, near to your mother 1 shot. And this Sakrati will also Hunu, a sue I want to move. Ya and you did this say ya. Senyan Coupon was a bonsamu. A 2 and 1 Caswadi Bonu. Wofia was some 1 shot nibio. And then Yamia and a cheat of fun. So the boy teams here can be boy today. And that's what the boy named as Kunua was so short to be you. But it me ya home popo. Say be a water no. And now say home unse nipa kum enye easy. Now wa wu ku wa ho. Enti ya home popo popo bribri ni betun yesine so e ma home popo no. And e be ama na umbre straight. No, and can be born a man as a man can be a popo. Say any Yamin a bemu. Okay, say wood up. So no, and ya cry now for young a driver for Ancassa. Ya, you said 7 previous, ye muya. Ye muya. What you must be, just I mean, any part of 1 hour, Tanaka, Numua. Now, as a sabi. Nanimo Yamu Kutano, no, what watching on fine review on Pebio. Now, who baby will be dinner part, baby will be dinner after Nipa. What you say, and Koya Krakati dinner near bonnet swap by Ping. No, you can say, oh, Jawas and Facasia, Kounia Bida. Phew, or Pia ye bident, you are so heavy, oh, there be only Nipa. What could I take care of my catchings, or Massa Baby, your calling him was so jai, Sadi in I. Oveti still him. Next wa papa ni mumpo. Eti na ti a onfa no ho. Ukoye obedi di watem kwase afa akwase asam ko. Otimi ka o maame. No ende o ka na yo. Me na mintimi nka o. O maame baby. Ah. Obi a wasua adwuma na okuta wo. Wo so office ni no. Adaba fo ntie ni ye. O ti still na nimu a. Wo so office ni no. Sadia me mete ya me ka sai. Wo so office no no. Nti wo se odi ni. See, I'm a tion, I'm a cow, my baby. Minty min cancer, so give intra. Baby, I'm a tiano. Mintu min cavize, me can't, me nimo yam a good time, I'm watching it. Sana, so to steer him. Nasa oka, send be a answer, oka. Now the dear time was what when him yam naturally. And the baby out to steer him. No, be bed driver colors. Now be beer one no. Now I'm more nimo yam now. Now be cabby be bonny at Tiana, now be beer one no. I can't summon the sea cano. We are penny more, what Fujinio, or Pampa Mopo, when Nimo Yamakutawan, what watching and found it, can in fear to do our waka. Ghana had ya bakua, wahapa, until I am yase, a brojeni in a yes, Adian, and Kagan and Yan Kanyam, and Kamakas woman, yes, don't want us, where the Quaya brojeni, no, until I'm a dear broje for the no, ever say one, and Yakra, if you say away. Say any pan when him kaka, oh, ten and say, won't him kaka ten. Ka won him kasa and say, or no ye mistake, ni baby ojina the way ya enyano, ma ono who say, would you win him ka? Sabi one more damwa, or more than Visa Ponqua damwa, new run or more dam. When ye yafan one, corner when him now, near who's a Huawei and a young from so. Nemums also cast out Quatuaneswa, Nansenya Madma Kurebisi, Pragiabi. Ebo Kelesibisa, Anna Pragian Kujinai. Trot drive and it made the car look boy in many per week. Me and Micro in a suit, I think ye be ye, woman with friend in a suit. Such a dumas in a suit, that there was soon crying ye be ye. I'm a woman, will be our own count, what to carry, what to Pragian more. What you are hired to Pragian or Timu.
because of say pragia driver no akobo keles inti no woko park ye no we di mirika de ni car na ko boom ama wuma na wusisi a obi a woti asem a wate kesi bia no wonim sa asem ya meken fio endi so obi fum kuma obi fum dwa nti adaba fo ne ehwe ni ye na krachi yi die na fio wo ni obi na anya o e na krachi ba ye obe pata wo nti na me bo mpa ye ma no so waye nyame so adwuma pata fo no obe pata wo anka so wo no obeko oba na wo no ko akiri so wo na ko akiri a wo no so wanyina ho no mo se wo de ne se begu na ti se fa wa bro kiri ene wo America sem no behunu na no wo America wo so oboda de wo so ye Welder oboda de wa endi wo so be pia obi anka mo fa nyemu e ti so de o tuo na na won se tuo nya nipa nyina e na etotuo na na mpofu se mimi ntotuo ma ne ga mi aminu ya no se mi totuo ma na mpofu se mimi se metima kutatuo di anante atomika akrampofo se card me hu se etuo da ne kan num kura me yi akosie me dem if se wa hwe ya obedi ofise akoma no a ekuta minu ya ne se bemu a akra enti nye obia na wo se okutatuo di akoma nya akra me nkototuo e asempa na me kanatiefo ntie ne ye enu ntina Ghana ha ya mma nipa kwan nipa bia kwan so nkutatuo no nke nipa ewuo doso okay meba say manya keke ewo ahoma ne so na opanyini eba ekwan so jojo ehon nsemo a waben only best keke awiai asamba ba da dwumadi so wo take fam uni akro bia mo ha umpom to say so nyamia dom eno ba da roma eda nyamia se awiai yedi nkomo bi na ekwan so jojo hon nsem mo na ma benimu boa ye kakra ye nye onim de mfa nsom adrobafo ne atiefo a eye pasinyafo a ye tie na wie se me ye droba ni na me nyonko droba ya ebia midi nachi anase midi nanim bo me careless ya emu odin pa se minya akwanya na me kodi nanim ana me kodi nachi a esesa me nso me tua ne so ka me boni careless ni bi ana se minya akwanya no okopake na me nso metumi kopake nanim edi si nanim a me nso minsi na ene me kobo bono ema ni hu se enkwase asem enu odi ye no oli me enye wadwene e wo sa asem ya mebusa we ko asem ba yo me da se te de nyina no aka emra eda ho na edin kan ansa obia betesi akie no ye said this coach driver's coach na no ejira ho bi ti say coach a so for ni lawyer for this no na odobe ni bia coach die o test eletia e se bottom enti nanya coach ni COAP na team my concentration as a we are government you concentration 100% and yeah even 99 and in a decline anna oh no I was the best now play yaba anticipate if you ever see any tino as a government you kaka what Jimmy be here? Anyone now to see a bit near. Now at the corner bar, find another thing for Swa, who bet me at Piano. And on the Sa, and the team a turn. I can be there near before near Village. That is a macra. And the ending kind, so you drive a Nina or cook. What she has on your man, yeah. Adi ebesi okwan so ama obu afua kotem se oba totwa de ana sempo ube yituo ana ko se ni fani bo kala simpiro mesume ya fast akodina nim na mesuma bo saddling break ama onu se dia do form dabi enya papa na se dia nyira ye nim no mo bakai a ebre bi duri na obi ya presenka police MTT di kra no omu ko kwan so ankese so mu kratuo eye no kura ankese so mu kratuo efisa wo hwe wiase nyina
mind to do a mafia police MPP before Kratio. Patricia said Ghana, they should buy me and Yama before 10 Yama Bintiro. The process Yama Womutu Kra. Why Rena Gavin you for Yaki and Yanani before? What you at the about Nuntin Yampa to Momukra. It is a war that you want to care me. No, yeah, license in a Yama Secretary, and illegal for the power. You need to be a bit here. Put it to now, even on Sakura, what the four this year, using police in our uniform, Granoa. Before the Oko Court, they were carrying my king. Sibi Hasubio, what's it say? Who your police in Imponaya they are? The sister is in heaven, need to see a chief. Now, when you be not a police in a uniform. No way, but you walk or two and somebody and you will see a lecture. You didn't go to you didn't run a car in the team. And the anti-star will be your civilian. Anti-Sanya Mano and Coso, as I said, the Jaye, and to be known as Korea, or be by your best hour before me. And then I walk or two, I brought this year. For a combatant, it's true. And the government coach, ASCOHO, say a year, and Tasania Mamina, and hey, and watch Ray and Yadia. What my yes, Yandia Pa, Kakrawa ya wake, Keke, Aye, Yadase, Wate. Quote, I'd rubber for what say, Edna, Moamunim say, I'd rubber for quote. Me meti hey, me quote to your bottom. Enti ya droba ni usi kwaso se wo koye dwuma unsu coat ehye obotom droba coat eye COAT C eye concentration ade na wo ye no eno na wadwene woso 100% enye 99.9 100% o observation enioma na wo ye no ma wani na ho ewo de wo ye ni nyina ho bibia tumi si enti esese wani da ho anticipation esese wo hunu se ekwan na wonam so no bibia tumi si ebi wo hokra wonam ka akwa so wo wonam oba bi ka afoforo nam ne ba bi na ne taya tu na ba wo so na ba ba ne wo wa ba be hia ban enti se wo anticipate se ka ya mi tue ekwan ya menam so yi bibia tumi si a wo sa do ba ni kro no we are very careful e da ti no eye tolerance esese bibia be ba wo so bia no ofa ne se o de o ye baller yetumi to bibia atwene wo so enti kosi se ye be hunu sa de we no adroba for hwan na so ye droba ni a woni atem da o ma me something wagimi ana we ye kwasea pa wate hey yanti 2 year ho hwe na no na me ne general manager mante agia mi bo ni aka asem nam ne nenam na ofori krom oba de chia me se was study a se wo sane ofori krom be pono e de aba anaga wo kotek no na wo ko wanim traffic light hodo o de ba ofori krom traffic light hodo na wo sane de akotek wo sane akotek paso no unsan kofo bi tonton stones slabs e wo ho na ekwan ne ho no na eho no emu abie ya ka betumi afri ba bia STC for yard ne wo no atumi awura eho no atiesi main road ni mu ena sesi a wo mo de abotan akakra kabi abegugu mfimfini na sesi a abobo ya ne pragiafo de omutumi fam na tie yeduru ho no menu emu hasem ba abobo ya ni ba ko a onu twi na abobo ya no obi sa tene nchen wafa ho ena ekwanka kraka we eka naduru ha ena ogina na osebra ba bia o fei onye de edikan yemfa ho de edikan yafa ho ose dabi yemfa ho enti fa wafa ho yi eye ne kwan no no ose dabi ose wonso adifo na ma wonam hayi mo na moma yedidi wonom a etwi plagia ene abobo ya atam no saa de we ya waye sa kwanhia si police behwa wo uwu a wo ngwase wo
Oka sasam no edi chira akwa no tu sakwa no wa feri woni trim. Ose master me nye sa ade papa no. Hwe sanka ye nua no mo aposifo papa no adopte ewiase wo ho se oka se ube use enipa adwen na wanante nipa adwen so a very good. Ye besre ye nua no mo aposifo especially MTT for no so wo mu use sa ade ne bi. Enye asem bia ho ene sese ye chi nipa no. Enya asem bia ho ene sese ye chi ya ko diska fine case no me ade enya asem bia ho but nante nipa na dwen ne so won nante so ene se o ma ono ankasa ne hunim abua ne fo se de me ye no enye onye bio da o ya sa de na ba wo ya me na se o be me na age me wansi di binim sa de ya sa ne beje enti adrobafo sa coat ya ene oli e de ache yi ye mfa adwuma fa osima akro na fa wie akra enti di American sia ne se akoma obia wobi na se wantimi an control akoma no asebe mpreduasa na wo ye ne bodani ayepe ya de ya se bia enipa no ye no saa ade no na ya pa na mom wanya control wantimi an hye na bufuo so ni nti ena akofa we nyina e de aba obo ne kales na se onya abotre control na akoma no enkanya ne se we baaye akoi baaye ya weda ibaye nanka obe pattern tokoya na obe kanu ena so wotimi share na bufuo so a nkanya ne so okotwe tu a sesei mumie no nyina tolerance no coat no ti I was say ebripa bia no obo mo de say bufuo ni de beba na ba wotimi share so akwala ya wo ne kora no ne butimi fubu so ma osua no ma me de no for se ne no a na wayi eya bufuo ewo ade anyankopon boka onipa da sani bia ho na kwan a obefa so a woni wabufuo ne betana no eno ene be ma wo aye badwenba meda se oba de ene onso dia wode aba bio mark capricorn amasaman o se akrakrobia areho na mabusua wo afoako chia wonom efa emame and sponsor drivers code we no kra dia ye kan quote that is the concentration, observation, anticipation and tolerance no quote for quote show butum why na fedijuma ebeboa Godfred awope ono so we mena obe Van Dam shop and was say akra ya akro bia asante asem we ni see ye no areho but nyame hu ye mobo free my wopechi number 2 achi ase no say akra number 2 ha ena me nso me ne me maame ni abedwafo ye hwew na Ghana ho say killing no kamia ye say abeye part and parcel of enipa bi abeye yen hobby saa nioma we yi ekoso no ye hweye na ya hweyi a e de asem beba de bi okay ye wo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no arofo ne ade hye ye pa ya se wunya bi a nokre me se wo se ema enkwamo a akutia yade ewo nipadua nim ho ye den se uyo bi a emoja ntumi ne afurusa ne yie ewo nipadua nim a di atadwi sam ne bi uyo bi a sikire yade moja abroso wo so a di atadwi sam ne bi uyo bi a cholesterol na doso opese so te ana fat se wo nipadua na doso opese wo so te wa wo so dodo di atadwi sam ne bi 100% organic coffee organic tiger nut powder pa oba utaka finfia ha ubenya bi okọ coffee house breman osai kwadwo street ya ba UGC kwano ebi ho freyen wo 0247 995 160 and 0247 518 123 o fresh our number we ya beje so ne wakasa na de wonte ase ni akiri mu amawo afa ye wo Fokrio Herbal Clinic enso e wo ho na Fokrio Herbal Clinic aye kan obeye free screening e de ama amfo oni akrobeto e na aka bom e beye sa free screening ni e ye bosom ye womi de to so aduonu nkono ekosi bronya bosom ne de to so 9 na kaisha ne nso se ye screening ni wo ni paduam free trimwi so kosu na ne ase a ye nye ohwe ye hu se sikire yade wo mogya mu a ye behwe okwa se ye hwe na sikire yade na ye yade fofora 2,200,000 Ghana cedis pe na betua yade bosom kro ye behwe amwanyu ahoto that day and our days ya ye free screening no ya de car besi Pacific filling station e wo kochi near dia 4 manfo akọ number won't be biase ya obefre ye 0242
155 935 0242 155 935 eno ne ahoma ofrisi so a ye beje so afe ye wo abe heba clinic oba tampa abe wonye na osi ewiase ade ba ko esefata se nipa hye ne nso eni se tumi ewo hamamam yankropon de ni tumi ahyem enua hini hamama no bna no se yeni na ba no nemom yemfa no ne nsa ye ho yade nemom nimdia a me mani enti ya no oyira obekọ baabi wode ne yare na chini saa wonya hoto omfa ma abe heba clinic oba tampa ho oba ubenyu hoto obisa me wo sekre obisa me dia ya fabrot obisa twere wo me so prostate kokram aba me so hepatitis and diabetes ne pressure or low sperm count obetumi ni oba akra ada enso ne hunsuo ntumi nyem no ebie ye koko obu ne nsa awobre hania yefunu mukro anase bi ataford enemu yade wakote bi na wakoa enko fabre oba tampa abe hwehwe na kira kwan owota no so apatrapa site ho kwan wo new site ho no tano so apatrapa wode winya si tano so apatrapa kwan no ubohu se sambod no kakraka azo wode wo kokora na wo yagere emre ho no mesini ni frɛ 0243 345 392 and 0506 460 208 ofra abe heba clinic for ebeje so de wonti ase ne yakyerem ede amount oko YouTube ne so aye wo kwabnaje man e wo so and was nana I'm number 1 guilty of such behavior but mimpuli ganda and the masamwa maka eye coat no mwachire mi nyansa pa kwamnaje man wono so ye otwika and was say e ba sa behavior say ye ni diatam ne de and ye wono kura we ye guilty ne kire say odi fo e wo ho enso en nei wasua de enti wasesa wonye bio guilty a we ye etuo de wontwe bi da mantwe bi da why ye wo William Doe e wo duma na afo no se champion crobia nana ayi me grandpa ene mahwere no wa frim anopei onsuku se wate duma na afo wo ye retired chief inspector ye friend Joshua ya wo say Ghana Police Service yankopon fa ne clearance ye okay enti eno ye yaboafo ene adofo a monso mo wo YouTube ne so na monso mutie ye na enchia soronko enkoma nana ntiamwa panin ya wotosum yenu nana ntiamwa panin ya wotosum yenu akra wona woye adanwoma se hene ewo kwabere is mansinimu nana asemba ba da bidwumadie wonfa niagro otaka fam da wakoma so pa nana ntiamwa panin ya wotosum yenu adanwoma se hene ena wiei onana anom ye mawa kwansronko kwan so se yedwumadie utie pa ma fidie ne na ha arofo me ba sisia sama yi obey ma pom din be ko yi a na ye 21st clinic wo 21st clinic de esuna fidie a ye de ye nhwehwemu ena esuna fidie a ye de sayade ye wo enfidie ni nupa ye de sayade o haw bia ni akiri akoma yade ese kire yade ahohwehwe wo sisi wo to asentini atwetwen wo ye funu awo ne enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemojamu nhwehwemu afeti esumasem se wanti woni padua na ase a wonte ayare sase esono se wa ahoden ena esono se wa pomden yare bia woni efire enti anuma duru abra wonim yare no kofa bai ena da ho no 21st clinic wo branches bebre wo Kuamsi wo ba 21st clinic wo ahwa omone ahwa total filling station nedi animhwe a eben Alpha Radio Accra ye wo Domi market heavy do dynamo a ye nkrabata bin so wo BA any seshi frey wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom never be my betting so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment be the true wia ohuna bebia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner asem ne yakin akuafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears a drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie
na wo de Dawood ointment twia wo behu da wo beda Mewura me bin komi sisi ni me kotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka me de bi ko twi ho nyina na do wontam Dawood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru Kings Walk Herbal Okaishi Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717 Dawood ointment Factory Nebeko When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wonum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dodon dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buying every home. And now Mumpa, one Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kansi, and you are may move Bia Yato in row, at to 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jedi and Kratui, what Jatu say, Hey, Braben, Mummy can do a sweepy and whoop. And what's to say? Madame for quite true, and you couldn't yani did rob out to the Bemwing. And no, Monsieur Madame for Juma was in the crew of Bania, you cry. And Miss Hassan, when you draw here was a shame. Doctor be where just so one a shame. Dr. Latte, Lamarck Prostate Center, Naya Sabiano, Dr. Latino, wo prostate in no fucking. Said, yeah, what did I mamma sorrow community? Or be a yinaye, and no, this prostate yadiano, one prostate yadiano, different enlargement, a beer. Sabaman Timon so, and now what you saw 10 times, so you saw the Bemuyania, what you do a clan and time so cry. Waity, Sabama, Uya, and Yadia the rubber to Bemuda. Somebody been to your prostate yadia, a moon, and that the professor Bema be on your prostate yadia, what they back off. Now so, said Dr. Latte, the Nedry count South prostate yadia, was saying what they Boduma Kama, or you so, or by fire service. 1 year by hospital in a deep anymore. Why you might be good at number in here 0208 306236 and now 0555 799981. Atake ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu amochum ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu boae emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre Bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ninyasa odi wani chrem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di enwe enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Papa Sahara Miss Sunny C capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Oh, come on, dear. Menkasa, come on, I'm a boy. Come on, no queen. Me, I'm a cocoa fish school, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm there. And now I tell no, I'm son or Casa. I said, come on, Mamma, no swap to be anno. Something about Kubina. But okay. Don't yes, but now in a look at her. Your father watching you, and I've been so and I've been so obey we are not the Munia, as a munition, the environment so hey, I don't say, about what about an Papa Sahara Miss Sunny C capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyan was 0246 3483
34. Yare yo, yare ya. Ubenya wa ne free yare. Enunti ene Dr. Fokuo oni akrobato akabom se ombeboa nte sebe onipa ne woche na oboa no a ene ye nhira. Eti Dr. Fokuo eye free screening e wo pechi number 1 29th November ekoji 4th December. Wo bebe biara na wo diabetes no Dr. Fokuo ene akrobato akabom afasa aka no. Ye be free ya nyusika. Wo ya fufuro bia nso no eno so ye be hwe bosomi wo betua 200 cedis pe. Ye be hwe saa mo adura bosomi akosi se wo yare ne beko. Dr. Fokuo Yaminshao akrobato Yaminshao some adwen sa adwen power e dia ma yarefo ye de car ebesi Pacific filling station ho wo beba bia no car be fa free e do aba hospital ho a no so wuntua te wuntua sempo a se bi betire wadwen na peto nya enhumu bia nso a betumi afresh our telephone number we 0242 155-935 Mrs. Swama bio 0242-155-935 Jimmy Tumika Nabra and then I'm the action. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden enen so biem tam heba me hye ya me ka se yi ba kun ane wayi me ensen bra sanya tam heba me hya esi agye ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo 3D malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato 0244 417669 kayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe adwadie nkrato yi mu age atomo se eye Shesoro Nanado oye number 1 First him soro Nanado order number 1 Wait Shesoro Nanado oye number 1 One good term deserves another. Kukurudu Minianom Ghana for MPP aban kwana se de tumi ma wo mu Ghana enyankoso. What the planting for food and jobs aba ama aduane abuso. NAPCO one district one factory ama adwuma ba ma mabunu enya bi ye. Enne constituency bia enya ambulance. Ye mano da chinti. Free SHS abusua bia enya mumfaso. E wo say ye bohon ban. COVID-19 ya de bone ba ye. Ye sensuo so kanea free. Na nado ye mampani a owote mane abada ye mane maima. December 7th abato no si wadwini pi na kwato abama na ekufuado ene MPP mra shebedani MPP amamu wani behu wasobete for more for nana to do more for you. Okay, arofoni adehye sabre ya mamu akwaba yakoya ya samba biu ahaye utek 102.9 FM asembe ba de bidwumadi no enna waso egusu a utie no o show ne live ewo YouTube ne so esan so ye live ewo Facebook ne so sabre ya ye kasai videos ahodo ye se fata sa odi wani krotua bi si hunu ne nyina ya de to ho emma wonso uhunu bi awie sa wokọ ye YouTube ne so a adehye wo so ye wo Lucas Godgesbeck watch this akrakrobia and awie more fire wadwuma pa no wadwuma den a wo bɔ no Yankopɔn ene abɔfo ni nyina wɔn mu nhyirɛhyira na wɔnom ento wɔn kwa enem afa wokɔ yɛ normal messages ne nso so a ɔmanfo de bi afa so enso ede aba yɛbɛkan ni nyina ɛwɔ afidie so na yɛde ama Ernesto satellite installer kronoma francho ɛna ɔsɛ krɔbia no abɛdwafo nyina Yankopɔn kamo ho ene mu adwuma pa ene adwumadene a emobo yada mo asepa na ya krobia asante na wiem mo ha DJ ba wa nie bo ho bom sofo na US Borga no wan show traveling maturity kra ade a wo ye enam na kwam se abufu aba post ne bam ensese okotwetio tolerance no anya dwuma akra krobia na wie kunsu ba ne kromfo yenso ye etio ye fami Gabriel na sabre me wo Roman Hill na me hwamo oboyima ne na bedwafo ne wo Roman Hill no all right
any Kings Graphics and Clothings pechi number 1 for eno mo kire sakra ya akro bia sante sabre yanso ya gba ademu ha na ye hwe show ne live yankopon hira mo pa ene mo nepa ene mo nsem pa da ne da mo nso mo de ba na mo de eba besom yanso ya da ase bibi ni offense mo asefo eno mo nso kire se na ya akro bia sante na wiei asam no de enya bade biampa ewiase eto de bia enya bia ne ntokwa hia we won mo man ntokwa ne ho akwa hia wonom de den pa na akofa sasem we e de abayo yankopon so nhira mo ene mo nepa ene da ne da futu semo a mo nso mo de ba na mo de ba besom enra asem bi free ruye eba beto dwa ewo afidie yi so ema adehia ye hye mo bo se ne ye ni ruye east assemblyman ebe bon komo ewo afidie yi so frɛ no enkomo bo no ni nyina kokogina ase eye papa ene ne ba opanyini bia ye frɛ no opanyini che one ne ba kwaku Christopher ene ba beto odwa se entokwa esi wonu mu mienu entem ewo asrene anase mrakete de ye hata koko ewo suei ebi ho ne ba no akokọ papa na kura se wo kwa akofa mrakete no de ye di koko oguso hata no ena papa ne se da bi o ma ne kwan e ma ne mfa edane ntokwa according to eyewitness no anu ogina ho bibia yere ne kasa aye no e ma ne kire se krache ne wo ne papa no se wo mfiri mrekete na wogina so ne so na onfa mrekete ne nko ena papa ne so wo makwan enti wono nso twetio saa ena ne ba no nani ase ase nani pau ya bebo voice no wa afidie so amamo na motie asam ne kokodru assemblyman anim ansa na ebekọ assemblyman anim wo no etubo no krache na tisi kwa so se wo kọ ayarebo a doctor fo ne anese fo nyina ne so na emoje enyunu no etu ya aka no no yanye ne nkwa okoduru baabi no no ayemre ene otena ase entena ase yenim obi ahu de yoy na krache na sa asore oduru ka akwam ene otwa hweye ka ye ya atakureta akese ya akolodu koko na di speed ba betwam ene beto se krache da ho ne betwifa krache ne so wo hwe mfonyini no a krache nanim ebutu fom ena ne nan no efiri ni sisi eba abesi ne nane ase ankasa no eho nyina apeche eho nyina gozo ya enya asem ketwa enra yensenchiro ni Anderson Benjamin ena eto sankra wei edi free ruye ho na odebre yen enipa no kire se ogina ho na asem ni si ye ya papa no ebo otuo no Anderson enya abotre ene saa opanyini no nso ekasai a saa panyini edi a wo boye ewo afidie yi so na obia nso dinim no eye bibi ya wo kyerɛkyerɛ asɛm no sɛne esi ye nyina mu sɛbe empanini sɛ yeduru amanfo so a ya na ye kai ya anom adehye munyina so din na enkomobo between Andy ene bibi no monsantie bio efleme bibi na banzai asem ne se me ne mai no mpa se yakura ben enti awiamu by 2:30 ana meti dede wo na kura ho no enti meti dede na me se me ba bahwa de kura ekoso enti de ekoso enti me ba na je se one ne ba no prem na kete ho enti timba na me se zo ulma adan no se ne me kete ho ma ne ba na ba se ba be fam na kete ne de akọ na me se ulma na kete ne bi wo bebre enti no de be ya fama no nfa nko bana papa so ompene enti ho no mo na papa so kita ni tuo no tuo be ya ay peste enti be hwe di na me twe me ho kakra enti me twe me ho no na me frɛ ne ba ne so ombra enti ne ba ne bae no na me zim ka kyen se ne papa so ompene e ma ne mfa nko a onde wongai ma no ana me direct no wo wuma bi ho enti onko wuma no ho pa ne chona wuma ne mfa ayi ne ma no enti esa re boy no so ante ase enti boy no so sana enti o bae no na ne papa gina mnakata no so na opia ne papa se ne papa enye den enfiri so enti ne papa so opia na sa no ko na echi
toko na chinti o rashe ne ba no so sa na ande o de hye na ni ase na taw na obo no enti obo no me so mi gina o chese me ade o mo wo ade me hu bi da enti na ma ahun popo kra ka me ti mi gina ho din enti obo no sa na boy no so de amerika e be sa me ho ti mi gina ho sa ati mani ba me ho so no na me ko enti ho na me fa fun na me frɛ me ofa ba ko se na si enti se be yende ona obi sa me so wo na me so on na mo kwan so odimnika oba on na mo kwan so oba na kura ho enti me ne kasa no se a boy no kura di amerika so aba sa no so ho enti esa na ye ti padi ni kakra enti ti no yanko yede yanko to no enti ohon ma na me sa ba fi enti me sa ba fi na me sa ba frɛ mai ba ko na me ka kire no so mi twa so enti se si akro no kro gina junction plus no wuri junction se si ama boy no kra di america sa enti obetwa hwo ma atokureta kra ba yede abefa boy abefa no so ma atokureta tete no kra enti esa no na me so no o se me ma se me ma 40 wo wuri ekuru na mba na mbabo se me ma ne so a na se me ma se tisa dia me ntwe na ade nchi enti ade nchi no o ma ya nkra se ye wo nkra se fo nkra se ni nyina no yemra afi ba ya se me ma no toto papa so ye ti ase se sa mo kese wetimi si na wo asemre man a wo ti krum a chese wo mo se BBC a na se yantimi akọ report o president kura asemre man na so ti a na chese bibi akoye no asemre man na ehu de o kire enti na de bra wo di jandi na timi hwam se sa asem na wo se timi bam sa se wo asemre man a wo ti krum yetimi di sa asem we bra o timi ka se de sa asem na chi a e babo kara se BBC a no yente ase enti no mo hwe mai yo abrante ba mimisa o enti abrante na gese ni din disen ya frɛ no Kwaku but pina frɛ no Christopher ana papa no tutu no so frɛ sen pina frɛ Kofiche ya enti papa no din hwe sen na abrante no din hwe sen papa no adi 73 years na abrante no so abrante no de minim ni fie bete wo hwɛ na ni fie no be ko be 41 43 Epacho abrante papa Kofichi no tutu no ne papa na sa Kwaku no na mu ina ati akura ba ko na so obi ati na akura asasemi aba obi ati na akura but papa no se ne ba no nti papa ne akura ne mienu nti na akura ba ko na ne ba ne ti man se na wasa be si foforo no so anankasa ti ho ye ni nse abrante ya twituo anasese kan atwitwa na papa emre bi atwam na enukre ye nokre but me de no de ma na me ni ho nti ne ma hu but me hu me akuru na me hu ye se wase ne ba na twa ne de but en de na me ni ho ntimi nka ho asabutintin bia baba jo etu na de bo no he o de bo nani ena ofa efamu ananti ya kopie mo wuri ye junction to create no kotwi fa no so ba cho ane sisamre abrante ne sia no wan sia ne nam no we sia no mo kire se mo sa police for abesa no de ko mochre ena papa no so wan sia papa ndo ono owuri haya sisi awo kase wo kura na wugina na papa no tutu no oyem hyehyɛw ada usuro se papa no so betumi ateta wo san botu abra okokodi adanse bi etina na ya me de madwen kyerɛ me saa because my no de aja mpalifo nyina kura no omusuro no okay we ye owura bibi ya ono ni nipa bi e ka ho ɛna ɛkɔ Mia nkasa me wo fase Anderson Benjamin ne nkyɛn ewo ruye adansemam ono na si anamu wo saadu biase praso ne nkuru ahodo atwa de ho ahyia no na wono mo de saa asɛm wei ekoto andi nanim se ba ye no ba bi attention ni nyina kɔ ene se kai abo owura no ya sebe wawuo na mom etua papa de boy yere de eno de ye nka ho asem na adofo areho very sad story we ho to tell you se wo hwe sene kratch no aye na ogu ka kwa animu a wan hwe ya na ntwinam kra wo nwi bida because every nisisi ne tono ayam ne tono unse nipa tono eye ntoantoa mienu ayese ye twafufuo na efanie na bia ye de unkuruma bia bia mfimfini line na edam no na che eto ni mu mienu na ohwa eto no ayamama aka ngoma na wuhunu ena ne nan benkum ni nifa no
ohunu bia ne nyina yamwa bom ana sane ne nan ne ye no atwe ne yamade e de afa saa ne nan ne na yase tokuro no na atuse na nanim ebutu ho nanim butu ho na ne nsa no benkum baabi a ye de watch no ebo no ho nso atwitwi na wapeche na ogu ho ne nan a eye nifa no eteto baabi ne nan tabono no eba ni kwotodwe no ho no de eteto baabi wo kwan ni mu na no na sakrachi ni mrantie bia ka ho kire se etuobo no ene kofa ka peche no ebai eno no omde kwato assemblyman yanim ya assemblyman so anka hwe besine nemom on de okoye report say eye kai ena abo boy no apeche no okay jataba o to say na nyankopon adom kasaden umpom to say nyankopon adom me hoye Anderson o to say okay awie adiefo me engage jataba ene Anderson nyina Ruye East assemblyman your friend say Andy Honorable Andrews Amesewu. Honorable Andrews Amesewu. Yeah. Jinaso. Jataba. Honorable Andrews Amesewu. What friend? Nana my friend. O friend ni free da bay. Me friend ni free and nano pay. Brebe. Me bedru adwuma mu no be 8. Ana me friend. Okay. Asamba na ade tu ranim ana dean wo ka ye de kire wo asem we ho. Nana me de opanye kwa meche ene ne ba wo mfie aduanan baako kofi che ne kwaku Christopher ana me de tu wo nanim se onim wo mo no ye se ani onim wo mo na asem no aba beto nanim na emum adan na me ma nananom anim e wo wuriye na me ma mebusa no na mebusa ne se wo ye dan e wo krom ho no se wo ya assembly man na me se wo gina ho ma ne manfo no se ani ti asemba hwan na yedi kan esi ne so on kana nanom ho bia na se oka ho wogina ho ma oman no na me se okay ene se wogina ho ma oman ne dia me wo ho kwan se mebusa wasem bia me pese mebusa obia nti me busa no o ka kire me se asem no wo police station na de call ho no nyina ne se abrantie Christopher no ka abo no kwaku Christopher no ka abo no ama wono na frim eno no mo de call ye ana nura wono no te say ye asem no wo utek 102.9 so na ya guna nim ase wo wuru ye nyina enti ono no de etuo ni bo no onim bi ye onim ye accident na accident no so ho asem no wa posifo nsem ontimi nka hwe enti waka asem ma ne 20 minutes oni mpanifo bi di nkomo sisi e me frɛ no waka kire me say wo teachani awie ye sisi be 5 minutes ni ana waka so oye teachani enti teachadie no e wo mu na sisi a hospital a doctor aba o kwa akohu no enti be ya miminya no na mintie de wono no ka no wono no ne bre pam obenya no wone ye be kasa na de Honorable Andrews Amasewu no e kan e kire men e wo asebeba bi program no so ni o se accident ne de onim na emom etubo ho asem de onim and de onim you don't know onim okay Anderson enra ye ka asem ne wa afidie isu wie ye no asem be ne si ye na ya kro bia me da se tuna enra din son betu bia no na asem no amafo ya hwi pa te sabe no kwene da ho pa na ono abo andu zame so no pese ofa kuntina se na oka asem no gukwem na wuri man so mo ntiase nti bi o so mepa ade no kwem be da bia no o da ofa enre na minya call aye police commander when you were bia say and our friend say honorable Andrews at the police station say yeah no ya koka say ya abo ditu and the that they are me for any man the police commander or the police for me our dance we here and the amayan say ready any bushafo we na say ready ah here can and so ya police commander me as some friend back no ka say honorable Andrews ba hono ono no complain what about say I can not careful be so we dancing now ono no one first complain say actually no na ono yes I some by here and it is a son a pa say
say opinion to tone of the point Benani and I didn't with them one because you go down this money at the good of the city. And the big name when I was uncross me now, you would be at the police back at say, now mamma you complain. And it is about Sanona, who's only now sweat me up one or more young boy, nobody I call. Now, none on the pay honorable Andrews, I'm a more say. And in front of more planasna, Sabi, and Okana Andrews sympathy of Cano, go turn among Akko, and Benefona and Cabaya, among the can cool, as the Benefona said, the engineer, Omakan, there was some more young boy, no more than any actually, and move when you had to say, almost about official complaint. A branch said this now, we know why I do to know, a branch inside a crowd. On some young one, no more money could be our police packet. And if the police commander say, tell me, man, no, I have a different story. And yes, you have a different story. And the best thing I say, one more time, when I get 23 now, on my official complaint. I'm going to force some more and crime, so more young Baba. Now, for me, I don't have a never know that Brown man is going to make clear say, on a one is non penny person who can take off from the city. Senabaya. Muko police station kakati tu abrante nenia adan se die ntua de nemba disa boy and on abo Andrews ametuni ndom no ompesa mu kukomu a mi ko so enjase. Okay, na adenti na o kire se wagu nanim ase guo no eye den na wo kan ya o se eye anim guase ma no ofa abra I maintain ba no because them no can say, Abra, some Chorombo pass some man and you eat to no cars at the Aston Jomubada. The Arecha. I don't see a friend from one more day when I see now. Some Mumra. The Apamoban on one is it when he said, we need the Akore to I want to force them. The Arayan come in and come on you cool. So I have some good PlayStation at the Kawaba. And on a baby music just say, Papa knows we will watch a bar, and in this age, when we are on the upon the panel, the corporate station, I bet one to me, a general supply, and in this Indian cool, yeah, and open say, and then the background was to job winning, and the guy will grant us again, young quantity, and in the end, just said, I don't want to send back down me, or I am information center as well. The ma, I will see a phone, your phone was on Mra, and we don't quite have a password, and then a horse. And Andrews, I'm at the Universe say, somebody there, or no, or Bibian just say, I'm going to, never when I find someone at the great and I could care for the so good down so. I don't want to say, I say, you're great man, see, I didn't have to have ready guy in the official complaints of Metri, oh, you couldn't wait. Into a no career case, say, Yamachi, okay, will be a ma, into you're not there, or no, never catch it or so I call your complaints, say, Yamachi, police commander, when you were the Jason of fine better for no firm, the official complaint, Andrews not any. Say me, you good any master. I don't be saying a ban saying, no, so. Name can say, yeah, true, be true. Abraham and Nipano Grambono, can't have bono, and I will probably be a baby, can't have Brian and our Grambono, in me honorable Andrews, I'm a super shoe. And what doesn't quanta. If you are talking about the process, no, but we don't know. You think you are separate on a one with some also. These are 7 found or again, and I want to walk up with it. Talk about me as a car will reagent. Oh, yeah, a branch and police commander friend was in trouble to me. No, no, a police commander, and what you would do upon Diano could be to ask and another day. Okay. Dubiase commander area yachiao yate wonka na yenim wadwuma awo ye enti area yachiao Ghana ho ade a areho ene se obeka no kra oho wotan Ghana yensu ene ye ban no se obeka no kra oho wotan yade we ye menua meni we na free kroko we ye mabusuani we ye meba me we ye meba na sabe ukodin samfon na mra ne chewa ya do betu oye minua na ukodin samfon na mra ne chewa ya do betu enti the fact is obi ya munani na wonso ya munani doesn't permit you say kase we ya busiasem enti entra so busia lie na yenka no law is law
Nobody is above the law. Say ka say one more was say kurana say akachira o say bia papa ne yaton sa afre no ana bra ne ba no posifo besesa no ene ne kwa omochire no watumi anya akokoduru adi akira ko hobi say bia one more pray say yeni akwada no no mesia na what bibi sa for my three bisa pepe say honorable Andrew score no say be ongon kaka no kwe no say papa no ebo ne bani tuo and the other one ko no say nko oni bibi ne ono wo say nkwe na sika omo Nemo no dia honorable Andrew Zamze with papa no kwa say ne ba in the case you abudu wi Johnson the papa no ko confirm say the banana in the abroad no kwa no the papa no ko na so wi me ba and in the sana police commander ka say then is obadia and the blind there what say no omuntumi e mani na wete the papa no mefa me ba no nkwesi na no na one of what I'm going to no and ukwana anyajuma and is the answer na ukwana be ajuma the papa to no born a banana kana to go for the sunday omo mafun no anya sa dia omo sida no mo be so mu tibia no kwenda tibia no ofa anukwana so be juma na dedi enti papa ni to be nya akokodro ko police station obi ono agaza mwamba papa zano ni na mu ya dia wafa no wedi free okay ate enti say one more ewe kura da se na ya adwen se dabei e no obekwa adubi ase ho akoye official complaint e di ama police no ana omo twen abrante ya sabe wanya akwanhye wa hwenu nkwan na bushia fo nkan amoba e do moto nka se enani me no ba bedu kemi oduma etina no pa mu nyina be ko ni wa di ase police ko agatina makoye official complaint asemba badabi ate andi adase for way and Centroni Anderson Benjamin. Adansi Huye. Na honorable Kraubinka wasam. And Imgasia will be a good way a day. Say Assam is see one. On now call police station quiet report. Meanwhile, sa area assembly see a crazy and young pesiaso. What you say? And young pesiaso. And the day in a nedin can ya cost one son, a wunyasa into a call police station. Yes, I report. Huh? Assemblyman, independent and whoa. We assemblyman, MP, minister, president. You are there because of human being. But Ghana, hypocrisy, Ghana, hypocrisy, nyachumyenti, nipa hontano. Da biani ebre. Will be a huni fast, will be a near Ghana, nyachumyenti. Ghana, and nam some penny for your catasumium yaso near Chabajabai, near the Agusu cha, and no ano no. Or your bar, or your bindia. Into your best repulsive for no, and she should move suffered as a cost one 1 year, and sana, ye be ye cratchness ya, yes ye. I may come for a Bapa Mall at the mouth. Sababi biara wo biano. For Google Play Store call phone so. Call Google Play Store call App Store. Ewo iPhone so. Na download the Abapa Mall. Ewo so. Na wo download the na se uhunua. Ya nioma ye to nyina wo so. Koso na de wo pe no. Make your order. Sa wo hon so kra no a. Ya ma utuatua den kakran. Eso a ya deliver wa de amount. Bibi biara wo part obia no, ubenya bi wo Abapa Mall. And now phone nya de obetumi download the app no Play Store ne App Store. Eya afre your number we 0555 557193 and 0591 214135 Abapa Mall for number no. And also software now make you order ya de wa de bebrel. Charistic Ventures for Zahara Mr. Zahara G capsules no. And then we had the who adwuma na ye besraw. Say uyo bia wate and then we had the be tete wo. Pen drive will be a bed download the virus the good CPU mu. Ana pen drive no once wa kote virus the free CPU bi mu. Ati ase oba ni CPU. Be ma no ye pen drive ati ase. Ankoye kona kope Zahara Mr. Faninu Zahara G capsules oka ho ensuo bi egu en carboni wom o jonso ana wo tiatiam emu hyehyew ne de keke ka ho ni nyina no ebekọ be ma sa wonso wa ye mre na wontumi mpem
Pim Kawani Bra Wedru Simi anymore. Copeza Haraman capsules. The man dear, the Biameka. So Udru Simi anymore, who Najina Memina name, why not dear Cranio 45 minutes? Pim at our favorite in the Wasrono, 1 hour. Both were banned solid no none in Uncle Kumno. Now, pocha will show pussy. The Bobus apostle. Apostle will tell you. He'll tell you. Pezahara man capsules. The Babuao. Baby, a tone will be a room, not the open busa. Yadabamau 0246 34 8334. A face 024856 9335. Aye, your number. It is 2:30 on the dot. Sabre Yadria Hebal for Abidru. They are the producers of Yadria Hebal mixture and other products. Felicia, what to say? Yankopa Dumcrobi and Pacho. The Radin Yankoponia said Nelso or the Wabeka Yansa away 50 so. Wadama, the award namano, facility for. You crobby amidasi bebre ewa kwenya ode amame ewi idea de nchiastron kumbe free nyadua heba center asuye amadeshia etiotek kasafidie sabre nyadua heba center for yet na sise ya na nchese apomuden komotwetwe bre ne na aduru so no nti mesre se odofo wutie mi enye fidie ni fem free ha na kama ye se apomuden ho asem kane de odasani bia ehia bi esan se apomuden animu a yenwuma ye sori aye koso no ye ntimi enko ne senti na nyadua heba center for yes wa wapomuden no NCP ensita yade eteti wo yade ato abasakomu no fa wontoma ebebo nyadua heba center for yentoma no na nyame mfa yesoma pomuden ene ayaresa enye wodea nyadua heba center for yakofa ask co heba capsules. Ask co heba capsules. Edro eye koko edro anu ti se koko ena hawo se koko free sabi woto sempo wani so ena ekekawo se wo minimu ni wasum ena ekekawo no eye ask co heba capsules ena make for ediamau afi yasnya kofa ask P heba capsules ede aba ask P heba capsules edro ne eye power eye sisi ya de adro anu nti se wo sisi no ena emu eye wo ya sisi ni mo hyehyew sisi ni emu agi wo twi a eye ask P heba capsules eno na me kanfo di ama wo se wonya bi na se wo no no ma edimrikuma bi betu sisi ya de na se ede free sisi nim ede ama baby ye ton ro bia ya tu no na peten ho ubowrem e wo drugstore License Chemical Shop ana pharmacy a ubenya ye nre bi ato afi se wo peye kira kwan ana ni do so poatu akoton a KNG mrom Abjan House ho ye wo ho ba ko ato nsumu na ko junction ko ye diko bokuro no so ho ye wo ho afi Dani Heba Misty Heba Blessed Rekwa baby ye tu no ton bia so ubowra ho a ubenya ye nre bi atu akoton Dr. Number Didi Juma no 0270 417 669 0270 417 669 Dr. Ahuma Trofon abidia tujano enti freni sesia o mreni adaje de maw de how e wo ni peduen mu no megidi se nyame na nyadua heba center for so be ma yaresa aye wo dia ye hye ye nkomo twetwe na se a me do be hya se wo ask co heba capsules ask co heba capsules edroi aye koko adru enu nti awie ma me papa se wutie me na se koko pa na hawo koko pa na etete wo age wani je aboso dia eye ask co heba capsules enu na bedi wakaginamu edi mrikuma bi eba betutu koko na se edi amawo obi si koko nti nani eye ne hene obeposa nani sa wanhye ni yi a sebi na die ni fraye eba betena ni padua ne so apacho kan hu se ni padua nso ani ene kura enu nti me kan for ask co heba capsules edi ama obi akoko ha no ama nani eye ne hene nani su eye ni kusu nani su ye ni wisi eye ask co heba capsules eno ne bedi wakaginemu afi obi si yana na sum eye ne hene na ni minimu nso so ekeka no obi betimi akwan ni minimu saa obi betumi ayi na sum saa san yakofa aba edi ayi na sum wan hye ni ya na no so di nsunsuan so bone e ba betena ni padua ne eso wan hye ni abon so wasum sabi na afiti wona ma afi wadress kama pa na asa wa hye wasum sanse wasum afiti ama nsuo free mu ba eye ask co heba capsules eno ne bedi wakaginemu edi mrikuma bia tutu koko na se edi free emogenim edi amaw
ask co herbal capsules ubo rem ewo drugstore license chemical shop anasa pharmacy ubenya bi ato na wabobo bi bepacho obi a wosi wontumi nja ne nan anade wontumi nja ne nan ye no de bia meka se wontumi nja wo nan ye a eno nso wonsunsu aso e dibre ni pedua no wan hwe yabonse na wuti bo se ga esanse wontumi nja wo nan ye ni ntia na so opese wuja wo nan na wuja ne ye dia eye ask co herbal capsules and I make for the amount say we jemwa etimwa wontumi enja wonan no wunya ask co herbal capsules na se wonu no bia obetimi atwa wo to kama ama wankasa woni je wi opeye eye ask co herbal capsules why na koko etete no we de oba de ahahan ni no bra ni no nsini ene ye de akofa fidiem ene yenya ask co herbal capsules edroi ayaresa esa enya asam ketwa obebia wo de ask co herbal capsules aye na edroi de adanse ebreyen why ne wo hwa ya na fu ebom kurududu eye koko ene de sa hawo no eba eno ntimi kanfo ask co herbal capsules e de amaw koko etwetwa wanim sabi etwetwa woto koko ni ya na pai na emoja nkoa eye ask co herbal capsules unya bi na se wo memena edimrikuma bi tu ase afiri moja ni mu diamaw me pacho kai se koko no ya na ewo mojam ne senti se fifiri wanim ana se fifiri wo honamani na wo to nkoa kese na wo de sraswa ekwa na ba ka hu se wo pedro e be hyiase ewo emoja nim na wo pedro e be hyi koko na se ewo moja ni mu dia eye nyadua herbal center for adra ya fene ask co herbal capsules edroi eye koko edro tatashe eba ye etutu amanfo koko ase enya sam ketwa ma me papa wote ho eye dai eye ask co herbal capsules eno na me di ho adanse edi akire wo bibia wo tie mawie se koko pa na hawo dia eye ask co herbal capsules wa sabi koko afifiri wanem wa sabi koko afifiri woto de wo ko ejana bia so na moja di akire no eye ask co herbal capsules eno na me kanfo dia ma obi bia wotie mawie se wonya bi na se wo bubo bia edimrikuma bi koko ni nyina ase ebehye afiri mojanim ama de afifiri wedie na ni nyina no aprepre atoagu eye ask co herbal capsules wonti bibia sia na wo pa ensemi mu nchiremu a for doctor e wo 0270 417 669 0270 417 669 afi yasia kofa ask p herbal capsules ediaba edroi eyesisi yade adru enoti ma me papa wutie me sisi yade no abetena wo so emfidodo sei obisi ye me sisi de no ana bekome me pacho de bi nyadua herbal center for kofa ask p herbal capsules ba ye sisi yade bia adwane sisi yade bia etutu eye ask P herbal capsules and on kwa na me kanfo dia ma obi a ne sisi eye ne ya de ne sisi achim emfa ho ne mfidodo e na dodo a sia de ne ba ye eye ask P herbal capsules and I make kanfo e de amawo me pacho be ma waye mre wo mpem me kanfo ask P herbal capsules e de amawo pebi na enonom na emai sole omo bo wusudwe ana wo kra wo dofo se wo kwa adwuma ba na wo de ne chie na eja wo kwan no wonya ask P herbal capsules na se wo bubo bia me pacho wo sisi ne emu be ye den e ba be miemia sisi ama me pacho ukompa so a wono dofo hie mu a woni atimi age wonya ask P herbal capsules na se wo bubo bia wo beye bema wo begina wo na so se bema na wo bo adwuma se bema ama wo dofo so ani age Obapa ask P enye mema nkwa ne nom oba wo so utimi no bisanse adwuma no enye mema nkwa na ye ema so sebi emema na ya na yeso ye gige ho enu nti ask P herbal capsules me pacho ema na mema duro maami a wutimi transi fita no pa ekopema nwumre ansa na wasore ye papa no ye kunu no ma mo ye ntrase adwuma no me kan fo ask P herbal capsules e dia ma say wonya bi na se wono no ma sisi ya de bia e be free ho for doctor e was 0270 417 669 0270 417 669 nyadua herbal center for you no papa ye de ba ye ni abebo hu de road ya che otek adehye no eno ti misho nyadua herbal center for ye do a friend ask co herbal capsules and ask P herbal capsules unya edrei emienu dia na chese apomuden no wankasa nkasa na wo kroi abra me kono doctor number no me di tu dwa eto e de amawo e 0270 417 669 0270 417 669 yede tiefo nyina se na ma ose ma ajeje ho me ba join
enyeje ho se be ma na ya na wo ba na ejeje ho sa na ti oba bi wo bon so da ho tim keja eno ne nye ya de enye sa no ti so no maduro be no ask P herbal capsules na enyeje ho na no na ya de an se enjeje ho no hu se na ne won se enyeje ho no se adwuma na ekoso sana eno na boa ma be ma no ahode no ekosoro enyeje ho ne bi ne san oh nana mimi nsi abi da sir ampo sir mi ish sa no dabi o oba de azu sa bi de akire sa ya o ya mo hwehwe mame na me mo nkyere o ne ehwe wo ye mfa ntoto wo de ne ho na ye hu nyeje ho no enti tobo asante mi aminem ye di nkomo enti oba wonnim sa nyeje ho ne ye no so o yare e ba sa na ye na tenka na awu na tenka na teko atenka na teko enunti eba ne sa we here ask P herbal capsules yes watenka teko sa na wo ha be ma no obenunu ache ansana what is ema be ma ni mfili ebi ade nso de emienu ne ye o dane me na madano so hu nate mi ba mi nsia bi so do mi hunu bi da okay sanye je ho okay enti XP capsules no eni ni cold capsules no eni nyadua heba mixture no ankasa eyadu papa unya bi e beboa obema wo yire ana wo ga eni munye je ho no kotobi ma no na wo nsua ye na no eya na bi ye natural na say bi ye fake natural ebi tumi ye fake fake na ye dread ye natural ono ma na me pa mpese me hu se sa nyeje ho no ebi ye natural e na ebi ye fake ya na nana ebi ye natural ebi ye fake wo so hu fake a obi hu natural no na natural no na ba ne sa na hu ye wo widie mu wo be ma na kasa hu se baby amewura na kasa ade na kasa no e ba sa wo oba no widie mu ye obibi be ma no so widie mu no kinya o te se etwetwe ma wan kasa hu se ebi ami hu bi da ni ntia na na ne kope bi ewe okay minim ba bi amako enkokrafo bre yes ye tam bra ye si so no na nunu bi ni ho isa abamo mo tam no de a mimi hu bi da ana mi nsia bi so da dia ye dia kira me o dia tiewe na tie ade eye super ne ya no musu wo pra wo mo abi wose ye yi enya esoro nyeje ho de soro esu hwe oba wo ne be ma da awi abode na wo ye aji na so nyeje ho a wonim nyeje ho aji nyeje ho na de na ye aji ya me se me ne wo da na ya aji ya me jai me sori ko me kum obi ba na oyesa ya na ye nyeje ho anyeje ho ne de aso wo hu na no that's na o damase na mami mora na eji oba de o se die na ase ya jeje akra mi so fu die na ase ya jeje se mi egri tie me say se obi be oba be ma no oda na o ye eji wo mi eji wukume eye oya mejai die hin bi na ye die me jire me ho ye se Medasi. And your baby. Oh, and you must be my go up. Okay. And this all person will dance Nibia. No akope nyadua. Or no more XP. And the one no ASCO no. A basia na yete from crappers when you be dinko bokakra. Unia. Bam. Sani binia. Tari. Oh, Kimirika. Akini musindara. Yeah. The all patch on is there. Some come away. I yet a friend papa. Okay. India bedan your dear phone so I say a we in sompa. Now High Sense 2020 Big Friday Black big sales no basso. High Sense 2020 Black Friday big sales no basso. Na November bosumi e womu ne de tos radio no so. Ekosi November bosome da etos waduasa 27th November to 30th November ewa afie mu busumi yemo ya nioma High Sense for your tono ya tete so ama mu sei hu
Oyo bi a wopɛ television, refrigerator, chest freezer, air conditioner, gas cooker, electric cooker, washing machine, mobile phone, sound system, microwave oven, blender, iron, electrical appliance, beer we here no high sense for Friday 27th November, ekosi 30th November. Yatete so. Ya niyoma so ya papa. Very best quality, very durable, energy efficiency, bibia ya kama. What you say? And na yama 5 years manufacturer defect warranty. Eda so. Edition so. Na ko yen showroom biya mu. Sa date. Epa honkra ko. Ni niyoma dia ya papa. Unti bibia si abe 0302 55 0000. Owo East Legona, Comensa Wood Road. Yane Melcom di animhwe Enkran Opera Square. La Paz, Nyamecha Junction, La Paz Road neso. Bachona Rainbow Junction, Spintex Road neso. North Industrial Area, Yane Melcom Plus ni di animhwe. Junction Mall, Nungwa Junction ye wo ho, ena Achimota Mall, Achimota ye wo ho. West Hills Mall, ehonso kwa ubinyebi. Kumase ha, Edum, Kofo Clinic Building nimu. Takura de Collins Avenue. Yabe Market Circle no. Sunyane Area 1 Old GNTC building nemu. Ena tamale. Yabe Bank of Africa. Taxi rank ne was Central Market watamale no. Yabe ho area wadi wo. Obuase New Insuta. Yani Central Mosque hunne dien. Gentibini anombo asifwe. Every 27th November kozi 30th November. Munko New Insuta. Yani Central Mosque no edie nimhwe. Na munko to high sense nioma no. Insubinya de pama minu anombo asifwe eye. What you say? Do about the four untinguso na high sense in your money. Afe Savior Food. Dr. Savior and this Adriani way abba. Na Adriani na se winya bidi na se sichre yade na etete wa. Ebe free so am when you are hot. Insole mpane ne kura no wa. Wodi e Savior Food ibi na di. E sichre yade ni nyina be free mogam ama wenya wa hot. So wo pe Savior Food ni bia dia Fred Dr. Savior is here. It was 0555 78 9698. Afe 0577 201495. Nani Savior for Enkasa. Lonima Steel Complex, New Roller Steel Gate, any automatic garage door no. A very quality, a long lasting roller gate sa ye. Se pebi fatu fie garage warehouse and our shop on one no. Enye easy so obi be breaki eche ensuo gu so awia boso anwe na ache na empopo da emubuo automatic de nkra de aye nte se de Europe ni America no bia fra ye ne meye free estimate ne measurement ne emfama tropical na do ane so wo ho eno na carpenter fo agi atum the international carpenter onyam yos owo bronko onnim adwuma papa no wo se akra bia tropical nails magi atum eno anam didi midwuma wo enti sa woton adansie ho neoma o to ne nkronko didi udwuma ko asafo YF Junction ye beji arifo office no unti bibia se afre yen 0244 123325 ne no nkasa 21st clinic ewo Kumase ehua woni total filling station no na edi animhwe na mesra so yobi a oto ase wanantu anasa wonantini eho no etwetwen wentini ni mu twetwen pa stroke na ebo nka ye na nya de pa mesra ma na ma oto na bra na 21st clinic for yamo awate ye hwehwemu amassage ne ade adura kan se sikire yade hypertension no sa typhoid is yade enamu yade na wo bu nsa wo bra na 21st for abin 0540 311 311 eye number Future Life Smart Food news wo dwa so na sa aduane wei animdifo na aka nimdia bo nimdia so en won mo ayede abedwa so se mesrawo se obabi eya wo ya otaka se yade bi ekowu a ebekra wo a mesrawo Future Life Smart Food aduane no ye ebeboa wo wa yade bi wo so na wodi akini a enko no bra be kire yen wo yade ni mu yema wo ho aduane na kodi na wodi a obenyu ahoto ye wo Kumasi Sofolai alignment ye ne multi home dia ni hwe ya Bolivia Enterprise Freyen was 0242 878090 na yene won kasa adehye mi bebie mahoma no atum ene na mo beba so bi enkomo ayedie mode mo adwenkyere beba ho na nyaminsa wom heba center eboa ya me bebie phone lines no wonom ena se untumi nwo osi nyaminsa wom
abrewa basna de ose wa anwa wo mobro wo sene ta wusie na mmom se wo ba abrewa kache e wo se paase bodwe sa anwo nkwanta wo be wa fa ho afa ba stroke yade e hawo sisi yade hania enamu yade ana sesebe emre yompam kokram yade a edi wunya no fabra bedan abrewa na abrewa moawo abrewa number eye 0246 45 0718 imbustaba mixture eye police ni na duro we na so wa hotutuo unipadua mu ya wo ya pressure ana liver kidney problem ubun sa wo bre wa ya mrempam ana wakoma bo periperi pim ya no akoma ya oya enam yade wakoti bia ko a enko mesraw kope police ni na duro no imbust heba mixture bi nanonom na beboa freyen wo 0246 208496 maybe a tone will be answered remu abenya bi Lamak Prostate Center Dr. Lati osia ye STI ana UTI prostate enlargement ana prostate cancer ojonso a wo bre ota jonso ojonso a wote ya wom wa ye mrempem enam kateta ye de akoto oba mamunti bra na Dr. Lati omo a oba enam yade enti amansuo bi enka boni wom gu enye bra Dr. Beboa owo ejoso udre busa fire service station no wo ben pa Fred Dr. Lati was 0208 306236 and 0555 799 981 nenkasa Organic Hills Clinic Limited therefore oba kumase ha Bremai New York Junction onomone Guayal filling station no eni die nimhwe AB Amansan Boa 4-story building nimu and Organic Hills Clinic Limited on one therefore no kre me se wo se wo yade a bra Organic Hills Clinic Limited one na green food supplement the whole West Africa one the idea so na so distribute na mesra wo omaduane no wheat o power alfalfa belly grass and a super green hills ehye one power kit na sa power kit no pebi na di wate se wudi a ema ho ye den ena yade bie wo nipadua mu a nipadua bia sa asem a make tie o yade bia okoko pebi na wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔnom na wo ma obi di a unya wa hoto simple frɛ wɔnom 0249 208618 and 0209 747 600 frɛ na ɔnom na ɔman komo okay arafoni adehye me be activate me phone lines no and me ka cramp of ahye na ensama yade agu bema so Borga shooting ewo Ayeduase se nipa mienu nkwa ene da esaniem emu ayeden ena afe ru ya asem ya yesusu se papa akokora one ne banya akasa 73 wabode batuo ne ba de da ahye kofa akwan so akayi akotwa fa ne so apeche na kuno ehun nchi no ahyew ya aba de ewususuo ene wadwenkyere wobetumi afre na waba asem beba da bi program yi so bi number ye di dwuma no eye 0505 225578 afe 0505 224944 ensam no wobetumi afra ba so bi na emomunu masem beba da before number den so a wofra ye do beba Kwajopo hello Kwajopo odin de sana aka se free he okay kwa kuma minti o na unim se paso asema mo kan asema de bia ekoso de bia manfo konto ko kwa so oh but say e be 2 points e obi da chitu so o de e di mi yon kwen e bi ka wa bane kales ana say wa yin bi no na say adimbone wo ga ni trim era na bense oba de cha me kanu bone wo ni pani tima on se do tra ga asi wo so sabon o ti ene ade a wo ye pa e ku ni tela ni rin ni mai ba na do mo fa oh na me da se okay me da se wa wujina how did this na aka se free he look at free genius ya frau say Kwajo star boy Kwajo star boy that's ma minti o Kwajo
Never to who ye the na make up na appreciate for na omati setima mu for the cafe papa de tu omati tu and can into almost so far more melody and tin ko hwehwe hu se papa de tu kra na woni tu ampa I want last time one wakaka na wan ka wo tu anka by this time da so da ho so omo pushing the omo okay ya te why ya da say ene de odi aba hello we need the say na ka say free hen so say enchi ka say for kwanta mama nti o afọ kwanta de share na ya kwa bi we dey da so na kwa wo in fact ene bi ti ya na ha gine ho ade ni for the community abu ti afiti ba dia bomia so ti dia bomia kuno na wo dey dey ya say ya kan ti ya say o do actually go you go be won you so won chire bo that's a boa oku bi awon so go ko bi and say ya dey fast to kakra okay why that's American ate afọ kwanta de share me da say kwadwopon afi ma me mfa aha na Claudia muni adwuma da ase buru na ya kana say tap Borga ya say win American betio and the moment show and standard media because Borga was so rubber and power actually as a source the me standard media o ade Borga de ya won she rubber and power ne socks baby nana what the answer so ya la won play so pia scammers no rob the person ne socks no kwa no mu show the show won see the show ya bi sa Jataba any apostle of the movie. Now, the question no. Among food, our sister, foster, or so what yao. Okay. And an answer for sister, and answer for me, and answer much yao. Money, Ejuma. Ejuma does ye brew, Kajo, and what dear. Hello, we did the son, I can say free hay. Crop, yeah, and yay. Crop, yeah, and you're never consider oh, Medesia, my minty way. So we can make the man say that the Siena Blank and the Sandy. We say, cow, mobility, if I want to leave the Copa. Which means that the Siena infant say, Simon and drink at the home. I told me there was nothing for no more. I didn't find the horses being getting the bank of bomb head at the point. Every person to whom with me, German fan of Coca bomb, so I need. Now, Blank the Bogano to be before I can friends say, my view of the friends in India. Yes, or a friend of Buka before test me at the would you before you be the man who are saying the below cheese. Okay, I can make the before you don't come down Friday. I will be a Medas say, Medesia. Hello, we did the Sanaka say free him. I pray. Yay! Edike! Medesia. Okay. Edike nyawotre. Wona ayem pabwa papa ewura. Mame Musao. Sa roba mpabwa yi a utumi hye socks. Ebi tumi ye Adidas, ebi ye Nike, ebi ye Nana Krobia. Ene de keke ka hui. Scammers no ene bogafo no hwamo na ta to shepa. That's not be a woman. I feel Kawasam so. Richard, I don't go. Now, the pump of where we are and walk us. I did our number and Yefe. Said the assembly, and I won't be part of one. I mean, now, Professor William, and we'll go at them. Then, when it's also what the rock was all the way. Then, what to promote for promotion in us, and the said. And the long China, not the Bow Social. Okay. No one can the police commander. No one will be there. Okay. Very good. Opanyini, I want to say, na kasa free hey. I'm not moving away, Nakobia. I mean to you. I'm a Casa Quanta. Meet you. Meet ya, Malam, with Madam Siduki, Ocho, Pata. Nakobia, Ghana, the also be shoot you. David, Menkasa. Oh, the owner, the Tudor, also, we should be protecting all Nana. Oh, who's what you to poor like I was questioning the Ghana as a narrative for a Fuso. Oh, I'm very for no form of 94. No, I said, I will say, man, could touch you. Okay. My police will know if you have one banana, no, police case, no, the police information is them said they are penny in the car. Yeah. Also, the two go acquire the beer, which will be to America. Let us say, Aye, now no, obi frame me information be.
but mema petuo ewura sa asem we yase say information center wura bi ya announcement bi say papa bi wokuma say wa wo petuo ope etuo ho lances ope bi ato a ope ho lances friend number na me pe number no yewia petua site yewia ye de bema police madwa we ya me last caller ma me mfa wo Pata heno bi am frɛ bi mo atwe for say wo frɛ die why na me last caller ya chiri ma me ntio Cray. Na mo want to say. Yankopon wada Roma. Maria bo so achiawai. Mejere so. Ai. Akra. Aya asemo. Asema obi sa me nua be ma edike. Chef come for na akra. Tampa bo no mo pene se papa. Chef, oba no ma se tot. No ma se tampa bo no mo di nam. Eno ne de sa mo life o. E so mo se tot no mo se no wie dia. Eteso makwadi Italian shoe edise wo mo na akra ayasem krom ha say akra enim pa ben ni pa ben ene wo se yetimi ma omutua na se mo mo kwan se omutimi line Majwa credit asa the credit asa Majwa Kedu to credit mama Majwa the credit asa wo radio so champion Kedu the crucial mind the sheshe mai ye no anko sheshe awia ya di dwade ne esi onipa nua Jesus Samuel bidi de krobia nana yaw asante ye de nade na gu na Mr. Isaac Pianim o United States of America and awia yi jatabase o mawaha apostle so say menka kire o ma me no kra friend say o nu afini dia jai ana afei akrai ajashe Gabriel for be ya mame ya di dwade ni si ya Nyankopon ya adomo a ochena ya be sa hia makrawo